sɛ wahu ne kun ne wɔ baa bi. Mmaa bi ayɛ nneɛma wɔn adidi wɔn nkumafoɔ koraa atɛm. Bi a bɛrima no ɔbaa no ɔyɛ ne cousin. Wonim no. Ee, ne abɛka kyɛn kɔhwɛ wo kunu n'ani asom asi tia no. Ee, wo yere n'ani asom asi gyina ano. Na wakɔ na duabɔ na kim na si na afei yɛ kɔdan dua o kɔfɔ yɛ bi anaasɛ na afiri o. Eti saa teka kyerɛ teka kyerɛ no ɛbɔ man ɛbɔ man o. Wɔhene Harun yi wɔnkaa bi nhyɛ mu o. David de ɔdɔ oh ne papa yɛ me adɔyɛ eti monkɔka nkyerɛ ne sɛ hyɛ den. Ɛhenkwafoɔ no binom ɛha dwen. Akɔnkɔfoɔ binom wɔn ne nipa nam. Wɔn nya ho so ɔpɔ asɛm pɛ. Kwan biara wɔn bɛfa so a yɛbɛyi wafiri hɔ. Nokwasɛm. Ɔbɛfa so. Ne abɛka ɔkɔka yɛ no a ɔhene no nso anya abotrɛ na wafrɛ nkoa no asopa wɔn agu wɔn anim ase. Ɛna ɔse twɛn na abɛko. Bɛko ntɔkwa a wɔn prepare yɛ sɛ wobɛko. Ɛna Dr. Pabobo ka ɔse yɛyerɛ de na wobɛko nɛ. Wobɛko nɛ. Ɔse bɔ sɛ antoro hwee. Ɔse wonka sɛ ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛko ntɔkwa. Ɛnso ɔse wobɛko. Wona akɔdi ntorɔ. Enti yɛpa akyɛw, yɛpa mo kyɛw. Ɔmo ɔmo ɛbɛka asɛm no deɛ, ɔmo deɛ ɔmo agye contract o. Ɔmo adwuma ɔmo de nenam no. Na wo na yɛbɛka kyerɛ no, use wisdom. Tie mu yie, fa w'ani to fam. Ɛnyɛ sɛ wobɛyɛ mistake bi a ebi de wontumi reverse da. Dabi. Anso ama bɛrima papa bi afiri w'abrabɔ mu. W'adamfo bi kɔnkɔn sɛ wobɛdi wɔn ho kyerɛ wo. Ba wohunu sɛ ɛnte saa no, ayɛ too late. Wo nso nso ama ɔbaa papa bi. Ee na adeɛ gay wei deɛ wo na adan wobaa woamusa. Amusa. Ee wobusa deɛ. Ɛdeɛ na obi busa. Obiara wɔ ne past IBJ. Ɛnyɛ obi pɛ ne sɛ bi ɔbɛyɛ basabasa. O situation bi tumi di nipa koduru baabi. But nipa no bi wɔ hɔ a wɔn duru stage bi ɔno atumi ka sɛ enough is enough. Ɛnso obi bɛ kyɛ sɛ yɛbɛ sɛw. Tete atade no yɛde bɛhyɛ wo by force. Yɛwɔ maamefoɔ bi wɔ hɔ a wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn mama nkɔ yɛ a yɛma nkurɔfoɔ ma mɛnkɔ. Eti enya hu ma ntam sɛ wɔne obi ba baa nam pɛ ne yɛbɔ yɛn ani kyerɛ wo. Ah, lady bi a ɔse ne spiritual mother spiritual mother ɛna obi wɔ aburokyerɛ ɔbɛware no na ɔbɔɔ maame no amaneɛ sɛ ɔne ne mmɔ ho mpaeɛ. Afei ɔnte bra ne nka bio. Ɔnte bra ne nka bio. Ɔte yɛ na bra ne bɛware maame no ba ketewa. Ɛhwim no. Maame no atumi adi destroy girl no akyerɛ papa guy no sɛ abaayewa no bɛyie ɛkyɛn dɛn yi. Eti yɛsrɛ mo sɛ wote a ɛyɛ dɛn a wobɛte because ebinom adwuma wɔn de ɔdɔ ade akyi paa werɛmfo abronsam abɔ wɔn a wɔn nenam afie mu ne mmɔntere so na wɔn nan ase tɛ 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 ɛna wɔn bɛba bɛka yɛsɛe nipa yɛtete adɔfoɔ ntam yɛtete abusua mu. Eti sɛ wowɔ ama w'ani anna hɔ a, ɔbɛsɛe w'adeɛ. Na bi wɔ hɔ a, sɛ ɔsɛe w'adeɛ kɛkɛ a, wobɛnya ɔhaw. Bi koraa bɛtumi aku. Because ɔhene yi asɛm a ne nkurɔfoɔ kɔtwe berɛ ni. Menyi ni sɛ David de ne ho bɛkyɛ no. Tɔkwa a ɛkukuruyɛ no, na ne ho tene. Wɔn man mu ɛna na ɛbɛbɔ no. Aboterɛ kakra nipa anya. Awie tete ma. Ne akasa kyerɛ me ma, my lady. My lady Nyankopɔn nhyira wo pii ɛwɔ nɛ ahintasɛm soronko a ɔnam wo so de ato dwa. Na my lady nkɔmmɔ yi a wodi yi abɔ nkorɔfoɔ fie asɛe binom man, atete abusua ntam bebree. Na my lady asɛm a wokaeɛ a ɛyɛ me dɛ paa ne sɛ ɛyɛ dɛn a wobɛte? Ɛyɛ dɛn a yɛba bɛka akyerɛ wo? There was a day, my lady, obi bɛkaa me ho asɛm bi kyerɛɛ wo, na woma nipa no ani wui papa. Woka kyerɛ no sɛ ɛyɛ, mate. Ae, wode ɛyɛ, ɛyɛ, mate why? Because ɛduru berɛ bi a. Nipa pagya ne nipa ya. My lady. Baabi a wodidi, yɛbɛsɛ wo hɔ. Abibifoɔ karata akɛseɛ ne mmiɛnsa, akɛseɛ mmiɛnsa no baako ka ho. My lady, emu ɔyɛ o. Hwɛ. My lady, emu ɔya. Hwɛ, mistake a panin bi yɛɛyɛ ɛne sɛ ɔma nkurɔfoɔ hunu sɛ asomasi bi a na ɔbɛnten bi ɔwɔ ne mu gyidie. Yɛbɛfa kwan biara so ama gyidie korɔ no a wowɔ wɔ ne mu no, ɛbɛyera. Nanso na bia nokorɛ biara nnim. Nnipa sɛe nipa, ɔpanin. Nti sɛ wote obi ho asɛm a, to bo ase yɛ nhwehwɛmu. Nokorɛ, ɔmmusa wo. My lady. Na ɔmunamuna ne ya. O, me, me, mekɔtenaa efie bi mu. Mekɔtena hɔ a na nkurɔfoɔ bi frɛ me sɛ, Ei, na asomasi wei na woakɔtena ne fie? Wɔnyɛ papa. Na mese, Boo, nyɛ a wɔnyɛ no, me wɔmfaa bi nnii me. Saa. Obiara nyɛɛ me bɔne. Mebaeɛ obiara ntii me, obiara nkaa me, nti no deɛ ɛyɛ wo ara w'asɛm. Yɛte hɔ asomdwoeɛ mu, problem biara mmaeɛ. Na wobɛkɔ mu no, deɛ suban na wodaa no adi a wobɛkyerɛ sɛ obi nyɛ? Meanwhile, bi a wo no, suban fo bi na wodaa no adi kyerɛɛ saa nipa no. Na sɛbesɛbe onipa korɔ a ɔwɔ aboterɛ sɛɛ koraa no, sɛbe wopɛ sɛ wode ne ntɔhwɛ di agorɔ a, ɔmma wo kwan saa. Ɔnti nnipa mma yɛn ani nna hɔ because sɛ, my lady, sisi a yɛrekasa yi, kɔnkɔnsa bi a obi di fa obi ho a ɛnyɛ nokorɛ, na ɔyɛ accountant bi wɔ adwuma mu, Yɛyi no adi. Yɛyi no adi kwa. Dwuma bɔ no. Nipa no bi a ɔno na ɛyɛ life line wɔ adwuma no mu, wɔyɛ wɔyɛ adwumaden a ɛrepagya adwuma no. Abusua bi koraa nso gyefoɔ no no. My lady, yɛbɛyi saa nipa wei afiri hɔ, deɛ ɔredi saa kɔnkɔnsa no, yɛde adwuma no ma no a, ɔntumi nyɛ. Ntumi nyɛ. Ebi Na na ti hu nfa ma nti ɔno deɛ na obetumi ayɛ. Yɛde adwuma no ma na ɔntumi nyɛ. Ntumi nyɛ. So obedi ho kɔnkɔnsa saa nneɛma. T-shirt akɛseɛ. Eti yɛbɛsrɛ nipa a mo sɛ nipa. Sese contract no a moagye a mode sɛ nipa no ɛyɛ. Na nipa kura anim gu ase a deɛ na ne wanya. Mpanimfoɔ sɛdeɛ na my lady yi ka no, my lady saa adeɛ wei asɔfoɔ mpanimfoɔ a wɔwɔ Ghana ha ntie saa nkɔmmɔ yi yie paa. Asɔfoɔ nketewa bi mu a wɔwɔ wɔn ase bi a sɔfo yi nyɛ hwee yɛbɛwowɔ sɔfo ketewa yi ase agu n'anim ase ɛbɛwi aseɛ no yɛbɛkɔm paa no na ɔnyɛ na ɔnyɛ bɔne biara. Bɛhu ana kyɛ sɛ nka position bi ba ne kwan ɛba ne kwan mu ne apam no. Pam no. Eti adeɛ wei yɛ adeɛ a ɛna my lady sɛdeɛ wɔbɛsi aka asɛm no sɛ woanka ntiri mu a ɛbɛyɛ wo ya ma woareacte. Nti my lady nnɛ ahintasɛm paa na wode aba no because ɛduru time bi a yɛbɛdi nkɔmmɔ no ara pam ataadeɛ ahyɛ nipa no ama wo koraa wobɛsusu sɛ ah ɛneɛ saa adeɛ wei nti na ABJ yɛɛ ne ho sei koraa kyerɛɛ me no. Na kɔsi so pɛpɛɛpɛ nso bi a na nokorɛ biara nnim. Enti ɛbɛsrɛ nnipa, na me deɛ da biara meka asɛm bi sɛ, sɛ wobɛka Abrampa ho asɛm kyerɛ me a, mɛka akyerɛ wo sɛ, mepakyɛw, mekɔ a mɛbusa no o, na mɛbɔ wo din. Sɛ wonya akokoduro saa sɛ memmɔ wo din deɛ a, ɛnna ka ne ho asɛm kyerɛ me. Atorofoɔ bebree no, ɔsɛ o, dabi, ɛnneɛ mɛmmɔ me din o, na sɛ deɛ woka no, Ɛtɔ da bi nokorɛ a, nnim. Gyiga, Yɛhu kɔnkɔnsani no paa. Wobɔ din no ka kyerɛ mu. Bɔ kyerɛ mu. Oh my lady saa deɛ de m'ani gye wo ho paa. Anaasɛ nkɔmmɔdie bi kɔ so na sɛdeɛ wosi ɛtoto yɛ gya no. Yɛnyɛ nkwadaa. Yɛnim kɔnkɔnsani. Wate aseɛ. Yɛka asɛm a ne yɛde afra yɛ nyinaa. Ɛna sɛ ni sɛ maame mpanimfoɔ ne papa mpanimfoɔ a yɛbɛdwuma. Abi. Informant nso gyina hɔ. Ɛwɔ anim. Yɛwɔ anim sɛ a ekuro no n'ani abie ne funu n'ani abie. Ti mo ka twi yɛ. So ho no. Mo nso mpanimfoɔ mo anam afrɛfrɛ na maame ehunu sɛ nipa so ɛsi ne informant. Ti deɛ nti ɛne asɛm ba deɛ na mo pɛ sɛ mo de bɛfra yɛ nyinaa. Nokwasɛm ɛwɔ sɛ yɛwɔ yɛ nneɛma anim ɛka. Ɔnti yɛ yɛ. IBJ agu companies bebree. Nokwasɛm my lady. Because obi ɔno na ɔyɛ company no company bi ebi wɔ mu. Yeah. Ɔmo ɛ ɛ ɔmo ɛ ɛ fat cow a. Ah. Ɔno na okuta adwuma Okuta adwuma no. Yɛbɛwɔ ne ho piaa. Wanya ɛɛ adwuma wura sɛbe ɔno nso nya abotrɛ wɔ nneɛma bi ho a. Ɔbɛpam no. Na apam no. Ɔpam no na afei adwuma no anwene ne se. Anwene ne se. Sɛ yaa. Na Na hange hɔ. My lady Nyankopɔn nhyira wo because nsɛm bi sei no nokorɛ a wagye sɛ wobɛka wɔ ɔman Ghana mu no wo nko ara na wobɛtumi aka and sɛ mpanimfoɔ ɛrehwɛ yɛn na wɔn retie yɛ a ɛnnɛ afutusɛm wei a aba yi no yɛmfa mmɔ yɛn ntoma ano Titiriw ne na yɛmfa mmaa nni dwuma. yɛ kun no ɛna me kua yɛ sɛ wayɛ sei kora kora fon My lady. ɔbaa bi atwe kora na ne kɔn ho ntin Aw. wobɛtumi de akyim gya. Ɛso nokora baako kora sɛ nim o. Ma, Ne ma, nafofoɔ nko ara na ɛdi torɔ kyerɛ no. My lady, wo ankasa wo wɔ fa baako. Kaa ayi, eh, Nissan ayi bi ɛbaeɛ. M sɛ ɛtɔ ma tikyafoɔ ne ade. Ne yere namfofoɔ, wɔn hunu sɛ ebi retwam koraa na ɔbaa tim a, yɛse ɔno a. Hwɛ. Wɔn de saa yɛ gu n'awadeɛ. Gu awadeɛ no. Yes. Ɛnso na ɛnyɛ ɔno a. Yo. Ɛna yɛhu sɛ obi te wo kunu kaa mu Ma o. w'ani nna hɔ. Ɛna yɛhu sɛ sɛyi o. Nipa no a yɛreka n'asɛm no, ebia wo koraa wonim no kyɛn sɛdeɛ deɛ yɛregu n'anim ase no. Ɛ, sɛdeɛ my lady kan, nnipa biara ho wɔ mfomsoɔ. Nokwasɛm. Ɔho, nti sɛ duru time bi na bi koraa yɛresɛe nipa no, yɛreka ne ho asɛm, ebia na ne papayɛ koraa mpo no outweigh bɔne no a yɛreka fa ne ho no. Ɛna yɛn nyinaa yɛwɔ past. Yɛn nyinaa no, ɛɛ, sɛbe ahokyerɛ ma yɛtumi kɔdi baabi. Ɛna ɛma yɛyɛ nipa. Ɛsɛ yɛbɛbeebee yɛto a, nneɛma ɛtintim yɛto a akatakata so, sɛ nka ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛna ɛma yɛyɛ nipa. Nti sɛ biribi ni na bi a n'ano atwa mu nipa yi sei na ne suban teɛ, but ɛnnɛ ɔno atena ase no, wahu so wasesa. Society no nyi nipa no ntum ne yɛn support wɔn. My lady, Nyankopɔn nhyira Ɛno wo nso pii. abɛn mu krataa no nso akɔ anim. Ɛkɔ anim. Akɔ anim, akɔ abɛn. Ɛkɔ anim. Akɔ abɛn. Ɔba nkɔ anim. My lady, meda ase pii. Na da biara metaa ka asɛm bi sɛ ɛduru yɛ wada. Wo deɛ wonhwɛ so mpa ntie so mpa. Ɛduru yɛ wada a yɛ present. Na nsɛm a ɛba yɛ a na ɛmu ɔdu. Message wei yɛ very simple but ɛho nkorabata no ɛdɔɔso. My lady, nsɛm a ɛfiri nipa ano ba no, ɛyɛ a na ɛmu ɔdu o. Aman ahodoɔ a ɛtoto bɔmbo kunkum nnipa yɛ nneɛma bebree no, my lady, ebinom mpo ano ka ho na aman bi rebɔ sɛnea woreka yi ara. Na ma menka asɛm wei, papa bi ne ne yere tenaeɛ, ɔho, na asetena a wɔte, da koro ɛkɔbaa sɛ ɛwɔ sɛ plumber bi ba fie hɔ na ɔbɛmiamia nneɛma mu na nsuo a ɛwɔ fie hɔ no ɛtumi ba. Enti barima no nam kwan so a ɔreba ara na obi hyia no, Ei! Wɔfa afei na wofiri abɔnten ba, ɛnneɛ kɔ fie ai. Barima bi aba abɛhyɛ fie a, ɛmu sɛ wo yere ne mpena no no keka wo ho no, woanka wo ho a nneɛma bɛsɛe. Na wɔfa kuro yi so mmirika mu, wonhu ade korɔ. Ɔduruiɛ ara ne yere reyɛ adeɛ gyina senke ho ara, ɔtɛnee yɛ a, tim! Wɔbaa no ansɔre, wabɔ no ama wɔfa so akɔda mu. Ano na ehyia na awia kataban wɔ kwan ho no, wohu asɛm a ɛde aba fie, ɛde wu aba, ɛde kyitum aba. Ewiei nso, saa asɛm no, yɛntumi nnyae ka da. Asan aba abɛda abusua bi so. Nanso ne nyinaa, hwan na yɛde soboɔ bɛbɔ no? Yɛde bi bɛbɔ nea ɔkaeɛ na afei yɛde biribi nso abɔ wɔfa. Sɛ asɛm ba a, ɛwɔ sɛ wɔn ankasa woyɛ badwemba no, wonya aboterɛ. Bible mu a my lady wodi owura yi obiara ni o. Kuro no nkɔkora ne mmerewa hyɛ mu obiara nka ebi nhyɛ mu. Obi ɛfa ne nneɛma dwane. Mpanyinfoɔ etu henefoɔ apemfoɔ koro ɛwɔ mu o. Nanso mpanyinfoɔ bi etu ɔhenefo no atumi ayɛ ara ma ɔhaw kakraka sei aba. Ɛno kyerɛ the gravity of deɛ nipa tumi yɛ. Yɛn deɛ ɛka a yɛreka nyinaa yɛsrɛ me mafa me deɛ afiri mu. Wo nso a wohwɛ anaa wotie wo nso afa wo deɛ afiri mu. Nipa pɛ sɛ ɔsɛe nipa a, mpɛn pii ɔde n'ano. Sɛe nnamfoɔ ntam. Ɔde n'ano bɛsɛe nneɛma bebree, asomasi deɛ ɔte sei, asomasi deɛ ɔt. My lady, adeɛ baako a ɛwɔ wo ho a mebaa yɛ nkyɛe so maba abɛhunu, wɔbɛfrɛ wo sesiei, na yaa mate sei ne sei ne sei ne sei na ɛte sɛn? Wowɔ nyiano a na wayi, nyiano biara nni hɔ a na ɛneɛ kwan. Saa na ɛsɛ yɛne nipa tena. Nanso my lady, problem no, ma menkyerɛ wo, ɛtɔ da bi a my lady, Ɛyɛ koko a nnipa bi nni, anaasɛ akokoduru a ebinom nyɛ dɛn nni. Obi wɔ hɔ a, ɔte asɛm no ara, sɛnea ɛteɛ no ara na ne ho woso kekekekekekeke. Ɛnna obi nso wɔ hɔ a, sɛ ɔrekɔ no, ɔno a ɔsuro, wɔn a wɔntumi nkɔ, na ɔtwetwere mantwea, na ɔno nso atɛnnie, na ɔde akutia, na ɛbɛn nti da koro na asɔ na ayɛ ntɔkwa, na kyerɛ sɛ deɛ ɛbɛsi no anya ayɛ dɛn asi. Nsɛm wei akɔ so wɔ fie ahodoɔ awadeɛ ebi de obi deɛ na maka yi. Awadeɛ no bi agu, bɛsi nnɛ yɛnnya nhunu kwan a ɛfaa soɔ. Aw adwuma koraa obi reyɛ na wom saa berɛ a yɛrekasa aburokyire koraa no, obi ano nti yɛapam no, obi ano nti ne nkrataa koraa no, nsɛm ayɛ basaa ma gye ɔsan ba fie. Enti sɛnea yɛahunu yi, yɛde soboɔ no bi bɔ nea ɔkaeɛ a ɛyɛ yie deɛ, nanso nnipa no abrabɔ no, wo na wote abrabɔ no mu na wonim sɛnea wogya no Esi fa hyehyɛ wo. Enti wote nsɛm biara saa a, sɛnea my lady kyerɛ yɛn yi a, nya aboterɛ, tiatia break. Sɛ wowɔ akokoduro no anaa wunya akokoduro no a, ma nnipa no aso nte sɛ, asɛm a wobɛka kyerɛɛ me yi deɛ, me deɛ nka mɛbisa o. Na mpɛn pii, yɛ a na saa nkorɔfoɔ no, wɔte sɛ rapist. Wɔka wie a na wɔabɔ w'ano. Ɛnka. Ɛnka, ɛnka, wo deɛ ɛnka hwee. Fa w'ani to fam. Ebi nso koraa day no, ebi a ɔba, ɔba a ɔbɛhyɛ red. Ampa-ne-ampa, woreba so a, red, red na ɛhyɛ wo. Na kyerɛ sɛ bɔne korɔ no. Bɔne korɔ no woakɔ akɔdi. Woyɛ dɛn kɔyi wo ho ano? Enti abusua yɛn nyinaa yɛbɛsrɛ sɛ yɛmfa bi mfiri mu sɛnea ɛbɛyɛ a nnipa bɛtumi adodɔ wɔn ho ne atena asomdwoeɛ mu. My lady Nyame nhyira wo. My lady, ɛbɔ kuro, ɛbɔ kuro. My lady, meda ase pii, Nyame nhyira wo papaapa. Na yɛnkyea yɛatiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ nyinaa. My lady, mehyɛ aseɛ no, nansa yi ara yi, confession awura bi frɛɛ sɛ ɔne ne yɔnko na ɛnam ɛyɛ biribiara bom. Na ɔbɛka kyerɛ sɛ ne kunu ɛpɛ mmaa nti ɔbɛpɛ bi ama na ɔsɛ menim yie o, ɔsɛ ɔmɛpɛ bi ama wo. Ampa yɔnko a ɔpɛ n'asɛm deɛ ɔpɛ bɛrima maa no na ɔgye tom sɛ bɛrima a ɔpɛ n'ama no no ne bi wɔ ne nsam ɛna ɔrehwɛ awura yi na awura no san yɛ ne yɛ nti ɔdi mmirika akɔ akɔbɔ amanneɛ sɛ ne deɛ ɔyere na atwi mpena yi o. Ɔho deɛ nkɔnkɔnsa tumi yɛ. Sɛ bɛrima no fɛ tu anaa sekan a, anka wama no akum ne yere no ato ahwe. Nanso wo ara na wohyɛ mfimfini a wama wei nyinaa ɛrekɔ so. My lady, hwɛ ɛnnɛ nsɔre bebrebee, yɛnkaa sɛ bi mmee. anaasɛ ebi abɛ ebi a ɛyɛ adwuma deɛ. Na my lady deɛ wɔn yɛ ne sɛ asɔfoɔ no bi nom saa nkɔmhyɛ ne saa wo maame yɛ bɛyie wo papa yɛ hwan hwan no, my lady ɛno nso so bɔ abusua ɛtete awofoɔ ne wɔn mma ntɛm. My lady obi ba te abrokyire nim sɛ ne maame te kurom ha redi ma no. Ɔkɔ kɔduruu sɔfoɔ anim na sɔfo bisaa ne ba no din ne namba na ɛsɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ ama no. Ɔfrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ, Wo maame yɛ bayifo nti hwɛ no yie, mfa biribiara mmɛsi ne so. Wode si ne so a, ɔbɛhye no, ɔbɛsɛe w'agyapadeɛ nyinaa, na afei kɔ wiase na biribiara bɛsi sɔfo so. Maame yi na ɛkɔm de no a ne ntema a ɛhyɛ no nyinaa ani apae. My lady, saa nsɛm keka yi wɔ adwuma mu ama adwuma agu. Nsɛm keka yi wɔ yɛ fie ama abusua mmienu anaa maame anuafoɔ mmienu ntam kyɛ sɛ my lady woka ho asɛm a ɛnyɛ yie. Ɛna no maame bi ba ha sɛ eh, ɔma eh, ne nua ba kotwa abɛ bi. My lady ɔn sɛ abrɛbaa no maame n'ani bere sɛ ɔbɛme akye no no alokiri. Ɔkaa sɛ ɔbɛme akye no my lady ɔn sɛ anuafoɔ no mmienu sɛ wɔn nkasa. Ah, yɛbɛkye ne ba nti. Yɛbɛkye ne ba nti. Adeɛ ɔde ayɛ no nso so nyɛ. Ama saa nneɛma wei tete abusua mu. Ɛna my lady, yɛn anammɔntuo a yɛretuo no, sɛ wopɛ sɛ wohunu w'anim yie a, obi bɛka obi ho asɛm kyerɛ wo a, sɛbi aburu sɛbi anya ado, wopɛ a ma nipa no ntena ase. Sɛ tena ase twɛn me na memfrɛ nipa no mmra. Ɛda no na wobɛhunu sɛ nipa no asɛm no a ɔreka no, sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Anaasɛ ka kyerɛ no sinipi, ka kyerɛ no plain sɛ asɛm a wabɛka akyerɛ me yi, mɛfrɛ nipa no abɔ no amaneɛ. Ma no adi. Da no wobɛhunu sɛ saa nipa no, so ɔreka nokorɛ anaasɛ nkɔnkɔnsa na ɔde nam. My lady, wokɔ yɛn nkuraase a, woho, ɔbaa bi asɔre anɔpa, sɛbesɛbe adwareɛ korɔ ɔnwaree bi, ɛde ntoma tu yi ase abɔ ne bo so, ɛne dua tua n'ano na ɔwura nkurɔfoɔ fie anɔpa maakye kɔba, na adeɛ bi a ɔde n'ani bɛhunu biara, wɔsɛ wei deɛ meka akyerɛ, meka akyerɛ w'aso, menka nkyerɛ w'ano. My lady, nipa a ɔkeka saa nsɛnsɛm wei bi biara no, ɔyɛ kɔnkɔnsani. Enti na wo a wotie awia na wo a wohwɛ awia yi, my lady, sɛ obi bɛka asɛm kyerɛ sɛ asɛm a meka yi, meka akyerɛ w'aso o, na menka nkyerɛ w'ano, saa nipa no pam no. Pam no. Pam no firi wo nkyɛn. Ɔbɛtete wo ne w'abusua anaasɛ wo yere anaa wo kunu ntam. My lady, saa nneɛma wei ama mmarima pii akum wɔn yere. Mmarima pii asɛe wɔn mma. Saa na mmaa pii nso so akum wɔn kununom. Abɔ abusua, my lady. Ne kunu ɛka a wɔte mu na sɛbe, my lady, nka mehu obi wɔ hɔ a ɔtwi kaa kɔ na ɔhu nipa a, ɔtumi fa no. Ebi koraa wɔnim ne baabi a. Yɔnko bi kɔhunu sɛ nipa no te kaa anim, sɛ ɛyɛ ne kunu deɛn, sɛ ɛyɛ ne deɛn, wafrɛ no aka akyerɛ no sɛ ha na ɛnɛ deɛ mehu wo kunu. Bɛrima yi bɛduru fie a, instead sɛ nka ɔbɛnya aboterɛ atena ase na wadwene asɛm no ho yie ahunu mmuaeɛ papa a ɔde bɛma ne kunu no anaa ɔde bɛbisa. Malady wɔn sɛ kwan bi sɛ yɛwɔ nyansa sɛ mo yɛde fa so bisa o. Bɛrima no abɛduru, wapɛ nsuo amena adware, wadidi, moawie, mobɛtumi adi nkɔmmɔ sɛdeɛ biribiara nni hɔ. Moakɔda anadwo no na wabɔ no sɛ me wura sɔre na me ne memmisa wo asɛm bi. My lady, ɛhɔ no, sɛ wada saa na wate n'ani no, deɛ wobɛbisa no biara, nokorɛ wɔ mu biara no, ɔbɛka akyerɛ wo. Enti wobɛtumi de bem na de akɔ akɔdi fɔ. Ɛnam aboterɛ a woanya na wode kukukukukuku, me deɛ mente gyae, me deɛ mete asɛm a na me ho po. Saa nneɛma wei bɛtumi ama da biara, my lady, w'abrabɔ, nnipa bɛdwene dɛn na ama woɔ? Nnipa bɛdwene dɛn na ama wo? Enti wote asɛm, obi bɛka asɛm kyerɛ wo a, tena ase, yɛ badwemba, dwene asɛm no ho kɔ akyiri. Na. My lady, adeɛ baako so ni, sɛ wo sɛ nipa baako nni nkɔnkɔnsa o. Nipa baako nni nkɔnkɔnsa. Enti sɛ meme ne Kevin mmienu abɛka IBJ ho asɛm a, ɛdeɛn asɛm na Kevin bɛka kyerɛ IBJ sɛ Abrampa se, na Kevin ɔkaa sɛe? Enti nipa baako nni nkɔnkɔnsa, nipa mmienu, meme ka na ɔno nso bɛka bi. Enti sɛ wompɛ sɛ nkɔnkɔnsa bɛtoa so no, ɔkaa snob no. Pam no sɛ fa w'asɛm kɔ. Wode woanyi w'asɛm a, woakɔ nipa no hɔ na kɔka kyerɛ no sɛ sei na wote, sei na woayɛ. Enti my lady, nnɛ yɛretu fo no, yɛretu fo de ama yɛn nyinaa. Ɛnnɛ nkɔmmɔ a yɛkɔ yi, yɛn nyinaa yɛafa bi yɛ a yɛde renante. Sɛ wode saa nanteɛ wei nante a, my lady, wo ne obi annya asɛm da. Sɛ wose wontie deɛ obi reka na sɛ wobɛtie mpo a, wobɛpɛ sɛ wobɛhunu deɛ ɛwom na wohunu wie a, afei na akɔtɔ baabi a ɛtu akɔtwere baabi a ɛtwere a, my lady, saa pressure yi a ɛba yi, wonnya bi da. Ɛnnɛ saa nneɛma wei, my lady, ama mmarima ne mmaa bebrebe anya pressure. Yɛbɔ ne kunu sɛ ne kunu nam ha a, n'akoma ɛte. Yɛka sɛ ne yere ne obi gyina ha a, n'akoma ɛte. Pressure, pressure, pressure ama bebrebe ɛrefiri wiase wɔ abere a nka ɔto ne bo ase. Ɔto ne bo ase tie asɛm no mu ɛna obisaeɛ a, my lady, bi anka ankɔ ankɔwie saa. My lady, asɔɔdɛm ɛwɔ hɔ. Deɛ asɔɔdeɛ a meka nyinaa ne sɛ obi ataare yɛ baako pɛ. Ma no deɛ ɔno a wɔmma no ataare no bi, ɔmma no mpaboa no bi. Ɛso wɔato ne din yɛ opie yɛ a na yɛka ne ho asɛm wɔ akyire. Ah, ɛyɛ yellow man na ɛba no o. Na ɛsɛ n'ataare no yɛ yellow. Ɛɛ deɛ ne shoe akyeakyea no ɛna ɛba yi. Ma lady hwɛ yɛde saa nante a ɛbɛgu asɔre ama asɔre bebrebe agu. Enti yɛn nuanom yɛ papa nom bi asɔfoɔ nom sɛ obi ba wo nkyɛn sɛ wo sɔfo bi anaa w'asɔr panin bi ayɛ sei ayɛ sei a, tena ase dwene ho, bɔ mpaeɛ, frɛ no, bisa no, asɛm sei na mate, na ɛte sɛn, kyerɛ mu na me nso menhunu, na sɛ ne ho bɛyɛ w'ahi. My lady, baabi a ɛyɛ a ɛde saa nneɛma asɔfo nketewa no deɛ ɛde ba ne sɛ, ebia na sɔfo no abɔ ne tirim mpo aka akyerɛ nnipa bi sɛ, sɛdeɛ eh, me sɔfo yi asi asom me no, mebɛtɔ kaa ma no, anaasɛ mebɛsi fie bi de akyɛ no, efisɛ wasom me. Ɔde buo ne anidie ama me na wasom Awurade nso so. Nnipa bɛkɔ hɔ kɔka kyerɛ sɔfo a kɔɔ na nso wobɛtɔ kaa ama no. Ne suban, ɔba w'anim a na wayɛ hann bɔfoɔ. Ɔfiri wo hɔnom na ɔkɔ a, na sɛ n'anim ne n'akyi tuntumtuntum. Wohwehwɛ no baabi a wonhu no. Sɔfo so annya aboterɛ ammisa mu. Ɔse wo sɛ wobɛyɛ sei agu m'asɔre deɛ, ɛneɛ kɔ. Menhia wo biom. My lady, wonim sɛ ɛno na ama nsɔre teteɛ bebrebe aba yi? Nsɔre teteɛ bi wɔ sukuu dɛm bebree. Saa nneɛma wei ka ho bi. Ɔno nso akɔgyina paake so. Ɔno nso akɔgyina paake so. Sɛ ɔno na nyinaa na wɔ dan no mu, ɛna obi abɛka ne ho asɛm na wapam no. Ɔno nso sɛ ɔwɔ adom no, ɔnto ntwene. Ɛna wakɔgyina paake so na ɔbɔ mpaeɛ. Nti ɛnnɛ yi, wabɔ ne paake no so ama yɛabue sukuu dan ama no. Ama ɔyɛ asɔre, wɔfiri hɔ a ɔno akɔsi n'asɔredan. Ɛbɛyɛ dɛ na asɔre nnɔɔso. Enti yɛbɛsrɛ abusuafoɔ a ɛtie ɛnnɛ awia yi sɛ sɛ obi bɛka wo ho asɛm kyerɛ wo a, bisa no sɛ ɔkaeɛ no, wo nso wokaa sɛn na ɛkaa ho? Efisɛ nnipa baakofoɔ nni nkɔnkɔnsa. My lady, meda ase pii. Ɛna wɔn a yɛreka asɛm no kyerɛ wo no, nya ho aboterɛ. Mma wo ho. Because David di mo case yi, ɔhene no yɛ kɔ ɛɛ ne nkoa no kɔka kyerɛɛ no no, wannya aboterɛ. Ɛ anti annwene ho. Anti annwene ho. Saa. Ɛna ɔno de rush. Ɛkɔ yɛ di nsɛmfoo. Ɛna ɛkɔtwe ntɔkwa no bae. De bae. Yɛn mu bi saa na ɛte. Obi bɛka asɛm fa obi ho kyerɛ yɛn a, sɛ yɛbɛnya adagye. Adwene asɛm no ho no. Ato fam ahwɛ no, ne yɛde abufuo. Ɛna ɛhyia asɛm no. Ɛde kɔbɔ dua koraa. Ɛno deɛ wodi agorɔ a, wo ara koraa bi a na akɔdane aba wo ara wo so. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛmfa calls kakra. 0554 931 931 0548 931 931. Hello. Afternoon, mpakyɛ ntie o. Deɛ nkɔmɔ. Wafrɛ me wɔ TikTok. Ɛne egyina so ɛ Kevin fa ne nɔmba na sɛ ha deɛ ntumi ni nkɔmɔ a ɔka no. Wafa nɔmba. Hello. Yeah, ɛna yɛntie wɛ. Wei deɛ ɛyɛ deɛ moaka m'asɛm nyinaa ama me. Me kunu a me ne no te hɔ, ɔba barima panin baabi na ɔkɔfaa me brɛɛ me. Me ne akwadaa yi atena Ntoro bɛdie no. Da koro na mesomaa akwadaa no na akwadaa no de nsesa kɔsiee na ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ nsesa no ayera. Nti ɔbaeɛ na meboo no, meboo no na ɔkɔfaa nsesa no brɛɛ me. Saa papa bi a yɛne no te, da biara me kunu ma no sika. Ebi wɔ hɔ a 1 million, 1.5, 50 cedis. Saa meboa akwadaa no. Afei ntumi ammɛbisa me nea nti a meboa akwadaa no. Ana me kunu firi adwuma baeɛ na ɔbɔ me kunu amaneɛ. Na me kunu nso akɔtua akwadaa no sukuu fees. Yɛde no bɛkɔ sukuu. Akwadaa a ɔtena me nkyɛn 3 years ni. Me kunu mpɛ m'asɛm mu da. Adeɛ kye na na ɔfa akwadaa no Hwɛ. ana ɔde no kɔma ne nana. Hwɛ. Ɛnɛ me kunu bɛyɛ 2 years ni. Ɛnɛ ne nansa ana me kunu ɛɛka. Waa hwɛ. Mede Nyame sɛ mama ɛyɛ me ya na mede kata na ɔka asɛm no kyerɛɛ me no, abɛbɔ me so straight ama me kunu no asan dwodwoo m'akoma. Nyame anim asɛm no aha me ara bɛsi nnɛ. Sɛ akwadaa a yɛasoma no na ɔde sika akɔsie no a yɛabo no, ɛwei ɛyɛ bɔne. Mama, me kunu de nyinaa no mu sɛ me kunu de asɛm no ahwɛ mu 2 years, akwadaa akɔtua ne sukuu fee na ɔma akwadaa no ɛkɔ deɛ ɔmeyɛ koraa ne sɛ Sɛne ɔno a ne ba. Menyem ntaafoɔ, menyem ntaafoɔ, mesi akwadaa yi nneɛma yɛ no biribi a te sɛ mmea me deɛ. Mama, ewi akyire na sɛ akyerɛ kwan a wopɛ papa no akasa ne pɔn bi kɔ misa me metwa asɛm kyerɛ mo ansa na ɔka wɔn sɛ saa akwadaa no yɛ bɔne, nti ɔka ne kyɛw sɛ maa me nkɔ ma bɛnyɛ. Mama, meda mo ase paa, Nyame nhyira wo. Yoo, wei papa yi a woyɛ yɛ a yɛde akwadaa kɔmaa ne nana a wankɔ sukuu yi sɛ ɔho adwo wo ho adwo mmarima ne bi ni aboterɛ na wo yere koraa bo ba a ɛde ade wo ba a ɛtwitwa ne sekan. Hello. Hello, papa fɛ ɛdi adeɛ. Ɛde adeɛ ntie waa. Ɔmo ewie nkyɛn sonko firi hɔ aba obi ba hɔ. Yoo. Ɔmo ewie deɛ ɛnɛ deɛ tɔ nhyira pɔtɔ atɔ. Evans nie. Hey Evans, piesie na ho yɛ. Yoo, Awurade nhyira wo nso. Yoo, yɛntie o. Mmerɛ bi na ɛbi wɔ kurom a fa me ana ɔde park na mo mi na wafa me newspaper no sɛ ne papa pɛ pɛ nti adwuma ni mu no na meyɛ adwuma ahodoɔ ahodoɔ bɛyɛ mmiɛnsa ɛwɔ sɛ nnipa mmiɛnsa na ɛyɛ. Meyɛ accountant, meyɛ ne PA, mea meyɛ secretary, nnipa nso na metumi na meyɛ biribiara. Na wei na man baako a ɔyɛ ɛsɛ no ɛkyɛnkyɛn ɔsɔre ɔsɛ adwuma sɛ ɔnyɛ papa ɔka sere keka nsɛm bebree. Mɔmi de wi ama ne sɛ sɛntiɛ no ɔbaa mu gya sɛ wu sei na ɛteɛ. Yoo. Na ɛyɛ nokorɛ a ɔbaa na ɔbɛkeka mu ko paa nti me so a wante aseɛ ɔbaa na nipa na ma ɔtaa ka asɛm bi sɛ afrɛ me ne sɛ ahemmatwuma wura no ɔnyɛ papa nti ɔpɛ de bi a meteteɛ no a Yoo. mede akora brɛfoɔ me maame bra me hɔ na mene nyɛ adwuma na ɔno nso bɛboa me. Hyɛ. Mɔmi tete me ho dwiri me. Enti akyire na Lisa ne wɔn bɛka kyerɛ me sɛ papa yi ɔwɔ ha na keka nsɛm kyerɛ adwuma wura no. Yoo. Mɔmi na adwuma no agu. Ɛbɛgu. Adwuma no agu. Enti wiase sɛ wote sɛ obi sei a, ɛyɛ a sɛ bi wɔ hɔ a bisa. Bisa obi wɔ hɔ a wɔde bɛbire ne ka ho. Saa. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɔsɛ na papa no ɔhu sɛ meyɛ adeɛ ɔpɛ me ne mayɛ adwuma o. Ɔnsɛ me na wei na pamo me sɛ ɔbɛyɛ sɛ ɔgya me na ɔne me mayɛ adwuma no. Nti Nyame nhyira for that topic wei paa ɛne w'adwuma pa nso a ɔyɛ ma mo. Meda ase paa, me a me pie si obi bɛ Evans. Ae, kuro from. Hello. Pakyɛw, wo din? Oduro, yɛntie o. Yo, yɛntie o. Nkɔmɔ a mudi deɛ, asɛm a Abrampa aka no deɛ, noa na Abrampa ɛka. Mebɔ Abrampa akra so paa. Na ayi ɔhema ayi Mari deɛ ɔkɔfa Abrampa wei. Ɛdeɛ ɔkɔfa no fi deɛ ɔhia no paa. Ah. Mo ntakoro nhyira mo ne program a moyɛ no. Yɛda ase. Hello. Hello. Good afternoon, ma. Afternoon, ɔbaa ma yɛntie o. Ah, ma, wait, good afternoon. Me nya wo number paa. Wa, matie wa ma nneɛma bebree si wɔ m'abrabɔ ti ka me nya wo number. Ɔde bɛma a wae producer. Mpakyɛ. No. Hello. Hello. Afternoon, ɔbaa ma yɛntie wɛ. Mama, Nyame nhyira wo wie yi nsɛmfo a wode ato no. Nyankopɔn nhyira wo paa. Wama me ho asɛm yam wɔ nneɛma bi ho. Nyame nhyira wo. Yo, yɛda ase. Hello. Good afternoon. Afternoon daddy yɛntie o. Mepakyɛw, yɛfrɛ me Paapa Sim, mepɛ atwom akɔ Fodua. Okay. Awurade nhyira no wɔ adwuma paa mo yɛ. Evangelist, na woka sɛ wo wo bɛ penti Awurade asɛm ama me fa Bible no. Ɔn sɛ wo kan First Samuel 24 verse 9. Na David ka kyerɛɛ Saul sɛ, Adɛn nti na wusiesie nnipa nsɛm a wɔka sɛ, 'Hwɛ, David ka wo ba bi ho'? Ne, na nnipa bebree ade gu wɔn so, wɔn nsa ano adwuma asɛm, sɛdeɛ wɔn nsɛm nkoto no nyɛ nokorɛ. Because woka Proverbs 18 verse 14, ɔse onipa honhom tumi soa yadeɛ, na honhom abotɔdeɛ hwan na ɛbɛtumi asoa? Yɛahyehyɛ asɛm ato IPC, asɛm a ɔtɔ no no yɛ asɛm a ɛyɛ fɛ, ɛyɛ anigyesɛm, ɛde nkwagye reba fie. Nnamfofoɔ mmienu, baako tee asɛm no, baako ani agye, baako werɛ aho. Ne mu werɛ aho no, honhom bɛn na ɛte ne mu? Woka Proverbs 3 verse 32, ɛtɔ so mfe mmiɛnsa, Timothy asɛm no mu, Bible se, Ɔkonkontani yɛ Awurade akyiwadeɛ, na atumfoɔ na wɔne no di atirimusɛm. Yɛda ase. Hello, kɔkɔnsɛni de wɔbɛbrɛ. Hello. Hello. Hello, my lady. Kwadwo Yehowa. Ɔbɛrima wabɛduru ampa, meɛntie wɛ. Yoo, awiei deɛ, my lady, m'ani nkyia wo ne w'abadwafoɔ, na memfa abasobɔdeɛ kɛseɛ mma. Nokorɛ nie, asɛm wei yɛ awiei wode ato hɔ yi deɛ, ɛyɛ asɛm pa pa ara a ɛsɛ sɛ obi a awiei ɔretie wo biara, ɔtena ase tie na ɔtie no yie na ɔpɛ mu aba. My lady, hwɛ, nea woka nyinaa yɛ nokorɛ o, ɛrekɔ so. Na nea enti a saa nneɛma nyinaa rekɔ so ne sɛ, ɔbaa bi wɔ hɔnom a, na sɛ ɔte ne fie na ohu sɛ n'adamfo ne ne kunu, sɛdeɛ wɔn awareɛ no rekɔ so no, yɛ mu a, na anka ɛyɛ wɔn awerɛdi. Nanso ɔno ankasa ɔnkuta suban, enti ɛnyɛ adeɛ a nea ɛrekɔ so wɔ n'adamfo ne ne kunu ntam no, ebi betumi akɔ so wɔ ɔno nso awareɛ mu. Saa na ɛteɛ deɛ a, na ɛwɔ sɛ ɔnya asɛm bi kɔka kyerɛ ɔbaa no anaasɛ ɔka kyerɛ barima no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a baako bɛyɛ baako abufuo na wɔagyina so atumi ayɛ biribi atia no na wɔn ntam atumi asɛe. Na wei nso, yɛmfa ntena asase wei nso nkɔ yɛn anim. Na ɔno ankasa no a ɔbɛka asɛm wei kyerɛ wo no, my lady, na sɛ ɔba na wo ankasa no nso a wote hɔ no a ɔbɛka sɛ, sɛ woannya aboterɛ anto akoma mu nsuo sɛdeɛ ɛɛ Mensah Abrampah kaeɛ no a, na wogyina w'akoma so yɛ biribi sɛdeɛ ɔbɛbɛbɔ wo amanneɛ na ɛnni ase no ne mo ntam atete. Menim sɛdeɛ a na n'ani agye. Enti nea waka nyinaa no, my lady, Nyame nhyira wo na yɛne atiefoɔ no nso yɛntie na yɛmfa mmɔ yɛn bra na megye sɛ ɛbɛboa yɛn ama yɛatumi akɔ yɛn anim. My lady, Nyame nhyira wo ne w'abadwafoɔ bebree. Yɛda ase paa Kwadwo Yehowa. Hello. Afternoon mpakyɛ ntie o. Mepakyɛw asɛm a waka nnɛ yi deɛ waka n'asɛm paa o. Amen. Me wura no na me ne no wɔ hɔ me me hyehyɛ hɔ ahyɛseɛ no obi kɔ ka kyerɛɛ me sɛ ɔba wei na wakɔ akɔfa no na asɛm a ɔka kyerɛɛ wɔn ne sɛ nea wɔn adi no wɔn ndi nkɔ na nea aka no ɔbɛbɔ ho ban Aha. ɛda so te yɛwɔ nkwa Aha. mmiɛnsa. Hwɛ. Wo wura Nyame nhyira no papapapapapapa. Hello, hello. Bɔkɔ boro aseɛ ntie o. Wɔkɔdi nkɔmmɔ na da biara na nti mu ɔhye. Ana mpaboa no nhyɛ no sɛ bɛpɛ dɛm na asɛ atwe, asɛ ntwee, asɛ tɔn, asɛ ofira, asɛ onfirae. Da biara na ntoma ayɛ hye. Ah n'abrabɔ wɔn abrabɔ huhuhu ayɛ sɛ China phone wodum no a ehu wosɔ a ehu akɔkɔzafo. Yo, hello. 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 Line ni bae. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon. Oh, Nyankopɔn nhyira mo. Hello, hello. Yɛte wo nka kasa. Hello, good afternoon. Afternoon. Nyame nhyira wo paa ne adwuma pa a woyɛ paa. Nyankopɔn nka mo ho wate. Na nti ma lady ɛnɛ asɛm a wode aba yi deɛ ebi a yɛte ho wɔ ha. Wobu ase baabi a yɛte. Asɛ sɛdeɛ woka yi ara na aduaba nyinaa kɔpie hɔ. Yo. Nti my lady Nyankopɔn nhyira wo wate ɔnyɛ wo kɛse. Yɛda Ada ase. bi a mɛba Kumasi biara mɛba abɛkyia mo why? Yɛda ase Nyame paa. nhyira mo ho. Yɛda ase paa. Yo. Hello. Ɛsɛ good afternoon. Afternoon, yɛntie o. Ɛsɛ nyame nhyira mo ne adwuma pa a moyɛ. Na me ne me kunu te ɛna me wɔ ɔba bɛ abaayewa ɔwɔ site bi adwuma me yɔnko ba besia ɛfa phone ka kyerɛ no sɛ me me twe mpena wɔ n'akyi nti ɔmfiri site wɔ me anɔpa me ne me kunu kasa wɔ saa abasɛm sɛ wɔ radio saa wɔ sɛ ma ɔbɔ bɛbi a nkyɛ na nipa bɛ sɛ ne ɔkɔdi saa bɔ ma pɛ naa sɛ wɔnka no Ɔmpɛ sɛ ɔbɛka o. Papa no dɛ mewɔ ha na papa no bebisa me sɛ, Wo ne wo kunu agyae a? Ana mese me ne no ngyae? Bɛrima a me ne no agyae no wate sika asan ba abɛyɛ ne ho ade. Ɛnyɛ wiase hɔ o, kɔnkɔnsɔfoɔ nso, wo ne no te paa woka nsɛm papa a, na ɔnam ɔsan so sɛ wo din. Kafra, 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 kafra. Naano gay bi, ɔso ɔne bɛɛma tena saa 4 years awoɔ mma n'ase gu ɔmo so saa na Nyame ayɛ adom ɛna ɔmo awo. Ɔmo wo ɔba a ɔmo bɛto akora no din a bɛɛma ne maame ɛka ɛka kyerɛ no sɛ nti wogye di sɛ akora yi yɛ wo ba a kɔyɛ DNA ansa. Ɛna ɔmo kɔyɛɛ DNA ɛna Nyame adom ɛyɛ bra ne baa. Na abayewa di paala a watu agu ne ho abɛgyina social media no ɔse n'abayifoɔ mmienu a na ɛwɔ wiase n'ase baa ne n'akumaa ɔmo anim agu ase. Asɛm no ɔka no obi nti ase but ɔse n'abayifoɔ mmienu a ɛne n'ase baa ɛne n'akumaa nyinsɛn no ɔnya bi madare na afei de ɔnya bi wie yia bɛrima no ne kyɛ sɛ ne yɛ na mo mo nim sɛ mo ba no wɔn anaa eti asɛm wɔn bɛto akora ne din di agyere wɔn kɔ edi ani na bɛrima twɔkye di akyire akɔyɛ ɔkɔyɛ yɛ a afei deɛ ɔno afɛre a waka hospital ntumi ma fi ɛna ɔbaa no so n'adwene nyɛ ɛna watu para na ɔsi ma bɛyifoɔ mmienu a wɔn wiase wɔn afiri nso ma se ɛne ma kuma eti sɛ sɛ saa wo maame wei no ɔbaa wei bɛkyɛ ahwɛ n'anim ɛne akuma a wɔn ase tɛtɛtɛ sa kɔnfɛm no one. Hello, wei na etwa toɔ. Hello. Hello, my lady, my hi. Yɛ awura mpakyɛ nti o. Ade deɛ awia yi deɛ ɔma me werɛ ahoo. Adwuma a meyɛ koraa sɛ mepɔn kɔ fie. My lady, contract adwuma na yɛyɛ na asɛm a ɔde aba awie yi. My lady, ɔn sɛ contraction foɔ deɛ asɛ site site no yɛ more. My lady, kɔhyia lady bi a me lady no na te abusuafo nyinaa nim, yɛboa yɛn ho abɛware, atotɔ nneɛma. Na my lady, me ara me nnamfo a me ne wɔn kɔ adwuma no, me deɛ sɛ yɛtumi tu kwan kɔdu obi kuro so, na yɛnnim obiara nti, ɛsɛ sɛ yɛfa adamfoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛdidie mu ne saa nneɛma no, yɛbɛnya obi a ɔbɛboa yɛn, my lady. Ɛna me nso meyɛ obi a mepɛ awurawura paa. My lady, wɔne obi a ɔboa yɛn no, na me ara me nnamfo no asan asɔ ɔbaa no wɔ me m'akyi, sɛ yɛkɔ ha no makɔfa adeɛ. Ayɛ bi, adidi mu saa na ɔbaa no faa ne nneɛma kɔeɛ. Yɛtu kwan kɔyɛ adwuma o. Wobaa no ɔkɔ. Ɔfaa nneɛma nyinaa kɔeɛ sɛ ɔntumi bio. Me bra ho abɔ no, me maame ho abɔ no, me mabɔ no. Ɔbaa no sɛ ɔntumi, ɛna ɔkɔeɛ ma no di. Bɛyɛ 5, 6 months nie. Last week yi ara yi na ɔfrɛɛ ne sista panin sɛ ɔte ne nka akyɛ no, ɔkyea no. Ɔpɛ kwan aba. Ɛhɔ na wɔbɛka kwan a ɛfaa so a Ɔde sesaa ne nneɛma a ɔde kɔeɛ kyerɛɛ ne sista because seesei a ɔkɔeɛ no ɛsɛ na n'ani aba ne ho soɔ. Yoo. Ɛna ne sista bɛka kyerɛ na mebisaa no sɛ ɔbɛkyerɛ mu adɛn sɛ me nnamfoɔ no a na wɔkɔ adwuma no kyɛ nipa korɔ pɔtee a ɛne sɛ ɔdi saa adwuma no ɛnɛ no na ɔbaa no ntɛm ase. Na adɛn ɔbaeɛ no ɔkɔeɛ no sɛ wanya bi abɛhyɛ wo seesei? Oh mayɛ deɛ obi bɛhyɛɛ hɔ but asɛ ɔkwan a ɛsi faa so ɛma. Me nsɛm bɛteeɛ no, mayɛ bi abɛsi ɛnnɛ nkɔmmɔ no a wodi no, me werɛ aho awia yi. Kafra, kafra. Na ɛsɛ kɔnkɔnsafoɔ na mmarima no koraa di mu tintim ahe. My lady, my lady, Nyame nhyira ne adwuma pa a woyɛ. Case number one. Abdulmumin Hamidu Atimatim, Hwan na ɔbɔ no kwaadu? Sarifa Bukari, ɔno nso wɔ baabi ani. Court! Order in court. Krakye, ɛte sɛ yi. Maa ne so kura aberanteɛ. Biribi abɔkɔ. Bɔkɔ ma. Ah, na me me kura wo wo a wotɔ no me deɛ woka no kura me nte. Bra wo bɛ woyɛ bɛyɛ serious ayɛ serious na kasa. Oh, me yɛ serious paa. Na wo kasa wo tie me wo mie wa ma me. Nyabotra ma me deɛ tie nie. Manya accident ma Ah, tum sɛ me kasa. wo kasa wo nte. Edidi a na egye nsim. Kafra, ɛdeɛ na na ma me kasa wɔ fam. Ɛdeɛ na aba dawuruma. Asɛm bɛ na ade aba. Asɛm a mede baeɛ ne sɛ me ne ɔbaa bi na woeɛ. Na yɛwoeɛ no akyi no, asɛ me yadeɛ no nti na ama ahoɔden a mede yɛ adwuma no wɔ fam. Na akɔfa no na yareɛ no wɔ hɔ? Ɛwɔ hɔ. Ah, na wo ne no tena? Ahaa. Nti ɛberɛ a mu yɛɛ den no, mehuu sɛ na mu nyɛɛ den saa deɛ, baa biribi na ɛsan bɛtoo me, me nan, mekɔɔ baabi na biribi wɔɔ me nan na ɛhoneeɛ. Ɛdeɛn na ɛyɛɛ wo no? Accident? Accident na Car? menyaeɛ, ae. Na wotwi car? Na metwi moto ɛna car de bɛbɔɔ Ɛbɛbɔɔ me. wo wo haa. Ahaa. Nti mekɔɔ afuom na adeɛ wɔɔ me no, mebaa fie no, na ɛsɛ adeɛ no ayɛ kɛse. Ɛduru bɛyɛ nnansa no, na me nan no koraa no, mebɛpie kɔdwo nso a, gye sɛ mede me to twi fam. Nti ɔbaa no nso no, me ne no nate. Nti ɔsɔre anɔpa na ɔpla na ɔde nwura no kɔ a, wɔde adeɛ no bɛto a, ɔkɔ ɔmaame hɔ a, gye sɛ anadwo bɛyɛ 9 anaa 8:30 na wa Ɔgya wo hɔ a na wakɔtra ne maame fie. na wa waba. Da biara nti ɔkɔɔ saa toa so bɛyɛ sɛ 4 days. Nti ɔkɔ baa bio mu na mese no, seesei aha no a mete no, mete wo, yɛmfa no sɛ m'abusuani biara nni hɔ, wo hɔ na mete. Na ɛnyɛ wo fie deɛ, na baabi a maha dan no sɛ ɛbɛn wo. Na sɛ meyare na sɛ wotumi pue kɔ na Kɔhyɛ wo anadwo maame hɔ saa. na anadwo no waba, na woba na biribi yɛ me na sɛ abusuafoɔ bɛbisa a, worekyerɛ mu akɔsi sɛn? Na meyare na sɛ bia wonnya aduro mma me a, sɛ medidi a ɛyɛ yie? Saa. Na na mennya sika mma no nti no, o, aburo deɛ na mewɔ bi. Yɛwɔ yamɔle a bɛsi hɔ a, a wɔbɛtumi aka banku mpo, sɛ nkwan nni hɔ a, mɛtumi atwi mako no. Ɔnyɛ. Ɔnyɛɛ bi saa. Nti maame no a mete ne fie no, ɔno na na ɔhwɛ me. Na mmerɛ a na wonya ɛyi no, wohuu no no, na yareɛ no wɔ hɔ no, na woyɛ adwuma a woboa no, woboa kakrakra? Ah, oh. Na, na woyɛ deɛ adwuma? Me adwuma a na mekɔyɛ yɛ patra adwuma na meyɛ wɔ. Ɛde ade? Patra. Aha. Aha, because of accident nti mentumi nyɛ adwuma bi a ɛyɛ gidigidi no, ɛno na na. Ɛna ɔno nso na ɔyɛ dɛn? Ɔno ɔyɛ hairdresser. A wapɔn ne ho. Ah, wapɔn ne ho. A ɔwɔ ne nkwadaa. Ɔhɔ na ɔno nko na ɛyɛ adwuma, obiara nka ne ho. Mɛsɛ ɔyɛ madam. Nti. Agye Abis, maame mekyia mo o, boase mo ho yɛ deɛ. Hmm. Ɔbaa sɛ ɔrekɔ ne maame hɔ ba no a ayɛ anadwo no a mekaa saa asɛm no. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ wate. Nti wɔte no, wɔpueɛ no mante nhu deɛ ɛyɛeɛ. Ɛnna wɔsan baa fie na wɔka kyerɛɛ Abaatan. me fiewura Wahu no sɛ wo sɛ. ba ne barima na ɛte ɔyade. Aba abɛhyɛ hɔ no ama no nkono. Fiewura no e, wɔka kyerɛɛ fiewura no sɛ me meka kyerɛ no sɛ ɔnsesa ne nnoɔma nkɔ ɔmaame hɔ. Na wakɔbɔ ɔmaame amaneɛ na ɔmaame sɛ ɔnsesa ne nnoɔma mmra. Ɛna me fiewura sɛ, ah, adɛn, ɛdeɛn na asi? Na ɔno koraa ɔyare, asɛm bɛn na ɛbaeɛ a ɔtumi ka saa asɛm no kyerɛ wo? Saa. Na merekɔ afuom. Wode twɛn na menkɔ mmra. Mekɔba a, mɛbisa deɛ nti a, because ɔnyɛ nsɔreeɛ. Ɛna ɔse yoo. Nti papa no faa ne mpaboa a ɔrepue kɔ no ara na ɔstartee twe ne nnoɔma. Wo yere no? Ae. Ɛna ɔtwee ne nnoɔma na ɔde pue kɔeɛ. Nti no mewɔ hɔ ara na me nan no ha me nti no menkɔ hɔ. Nti aberɛ a me ho tɔɔ me kakra no a mɛtumi akɔ hɔ nom no, mekɔɔ hɔ nom. Mekɔduu hɔ na akwadaa no nni hɔ ɛna mesan baa fie. Sɛ me no mekɔ hɔ akwadaa no nti na mɛkɔ. Wokɔhwɛ wo ba? Ahaa, mekɔɔ ɔnni hɔ na mesan baa fie. Nti mesan baa fie no ade kyeeɛ na mesɛ ah mehuu no akyɛ na mesɛ na meda hɔ nti no mekɔɔ hɔ a ɔmaame no ka kyerɛɛ me sɛ ɛno a wɔsomaa sɛ yɛmmɛgye tɔɔkye wɔ me me hɔ ɛna mamfa tɔɔkye no mma na. Ah tɔɔkye wɔde kɔ anadwo ha anaa wɔde kɔ Bɔmbaratene? M'adwene yɛ me sɛ hɔ ebia na yɛama light out ɔho nti ebia wɔpɛ light no ne n'akwadaa no ada nti na wɔpɛ light no. Nti meka kyerɛ no sɛ mede yɛ aduane nti mewie a wɔnsan mma akwadaa mmɛgye na yɛammɔ ade kye a na mapɛ foforɔ atɔ. Na wo deɛ wode kɔma wɔn no nso nso wode wo hɔ no Oh wode bɛyɛ sɛ me deɛn? deɛ menye obi ba me de sɛ hɔ no ɛnha me sɛ me ara na makɔfa m'asɛm. Ahaa ɛna wɔkɔeɛ wɔkɔeɛ no wɔamma biom o. Nti ade kyeeɛ na mesan kɔɔ sɛ oh adɛn ɛno a wosomaa akora yi wansan amma biom adɛn. Mekɔeɛ no a me me ne sister bi kasa saa no na ɔmaame no pieɛ na mekyiaa no sɛ oh meba abɛhwɛ aunty. Ɔsɛ aunty bɛn? Na no a ɔmo somaa sɛ yɛmmɛgye torch wɔ me hɔ no na mekaa sɛ ɔmo fie a ɔmo nni light anaa? Anaa ɔmo ɔ maame yɛ aba fie hɔ wabɛsrɛ me bibi da a wabɛsrɛ torch a memfa mma no adɛn nti na memfa torch no ma no? W'ase no no. Ae adɛn na memfa torch no ma no na mensɔ no nhwɛ sɛ deɛn na ɔpɛ sɛ ɔde yɛ. Ei! Ah, nti ɔkaa saa no haa me, nti girl no a na me ne no gyina hɔ rekasa no, meyɛɛ sɛ mebue m'ano a na ɔrepiapia me ti kɔ saa ara na mefaa me kwan kɔe. Nti mekɔtenaa, mentumi mpo nhome, me home ansisi so. Nti mesan, meyɛɛ sɛ mesan kɔ hɔ na mebɔɔ fiewura no amanneɛ sɛ, oh, merekɔ akɔhwɛ me ba no, na mekɔeɛ sei na ɔmaame kaeɛ, na mente aseɛ. Nti mekɔ, na ne mma no mmarima no bi nni fie. Nti mekɔ na makɔka kyerɛ wɔn sɛ ebia menni ho kwan sɛ mɛhwɛ akwadaa no deɛ a, na makɔpɛ me baabi atena. Because deɛ ɔka kyerɛɛ me no, ɛnyɛ sister no a, nka mekaa biribi na akɔyɛ sɛ bi a wodi w'ase atɛm. Nti ɛyɛ sɛ mekɔ na mekɔbɔ wɔn amanneɛ. Nti mekɔeɛ no, na ne ba no wɔ hɔ na mekyiaa no na ɔbisaa me kwan so na mebɔɔ no amanneɛ. Ɔse oh, na wei na meba ha na mefaa maame yaa masi fie hɔ da. Ɛna ase afei de asɛm aba ho na Girl meba no a hɔ. na wei na yɛfrɛ no maame yaa no. Aane. Ɛyɛ Sarifa ayi na Aane, abɛdan ne maame din yaa yi. aane ne din no no. Baa sɛ ɛno na ɛyɛ a metaa frɛ no. Ayo. Ɔhɔn. Ah, mefaa no no, memmaa fie hɔ da. Afei maba ho na meba fie hɔ. Ɛna me sɛ, oh. Ɛne na wobisa me saa asɛm yi. Wowɔ Na wo asɛm na ne ne me ne te ka. hɔ no, na wokɔ wakɔ fie hɔ? Ma menkɔɔ fie hɔ sɛ bi a merekɔka ne ho asɛm anaasɛ meyɛ But ɛno biribi, deɛ baa ɔmo na metumi kɔ fie hɔ. Okay, okay. Ahaa. Ɛsɛ Na ɔmo me pɛ sɛ, sɛ oh. ɔmo kyerɛ sɛ wa wanyɛ ne ho adeɛ. Ahaa. Nti wowɔ asɛm ne me a, ebia na wafrɛ me abisa me sɛ bi a dɛn na ɛrekɔ so wɔ wo ne maame ntam. Na me no, mede asɛm aba, asɛm a mede bae a wonkaa ho asɛm. Na obisa me question wei deɛ, na ɛyɛ sɛ asɛm no ara na wompɛ sɛ wobɛka. Ɛna me fiewura no nso ka ho. Na ɔsɛ, ah, asɛm a wobisa no ɛyɛ sɛ woma no mmuaeɛ, na deɛ woka yi deɛ, asɛ wo ne no wɔ asɛm. Ɛna agya, ɔsɛ me ne no nni asɛm sesɛ, wɔfaa no, afei na asɛm aba na ɔreba me hɔ. Ɛna me so, sɛ wonka a, ka kyerɛ me sɛ wonka ho asɛm, na menkɔ. Na menkɔ yi, mensi fie hɔ biom na obiara bɛka deɛ ɛbɛha me ama maka bi akyerɛ no. Na ɔredi m'atɛm na me nso medi n'atɛm na mekɔeɛ. Wodii w'ase atɛm? Ɛɛ, m'akonta. W'akonta, aha. Yes. Nti mekɔeɛ no, ɛna akwadaa no mɛma no biribi a. Wo ba no wanya sɛn? Wanya 4 years. Ɔyɛ Mɛma no ɔba biribi a ɔbaa? Yes, mɛma no biribi a nkwadaa mmayewa wɔ fie hɔ metumi frɛ wɔn na wɔn de no ahyia me anaasɛ bi a mekɔgyina sɛ bi aduru fie hɔ a wɔn n'ani bɔɔ me so a na wɔ because wɔsa ketekete koraa me ara na mekura no ara ma no de ne nan sii fam ananteɛ nti n'ani kaa me ho nti wɔte sɛ Ah. mekasa koraa atwam koraa no a Na ɔbɛsɔre. ɔbɛba. Nti mede saa ara na mehwɛ no ara kɔpem sɛ ɔduru sɛ ɔkɔ sukuu a mede no kɔtoo sukuu mu. Nti da ko mewɔ fie, wohu sɛ bɛma wo ne ɔbaa nte a, tɛbɛ bi a wobɛnya amaneɛ kakra. Me meyɛ ɔbaa bi baa me nkyɛn. Nti ɔbaa me Ɛsɛ nkyɛn na wanya foforɔ. Yes, nyɛ awareɛ baa Wanya madamfo na mpena aba me nkyɛn. mpena Yes, kakra. nokorɛ de ɛduru hɔ sɛ woka Ah, nokorɛ a na sɛ waka. ɛno ano no sɛ obi asesa ne nneɛma kɔ a, Ahaa. wo nso nkoa ntumi ntena. Kupa kyɛn nso ɛda kɔn mu yi, wonyɛ nipa ketewa. Eti wobɛnya bi. Ei, Nti bɔga. girl no baa saa no, no bɛyɛ sɛ 7 to 8 mu hɔ na ɔbaa hɔ sɛ ɔba abɛfa ne ba no. Wohu sɛ adeɛ sa akwadaa no Maame didi hɔ yaa a na wabɛda hɔ. Ae. Afei wahu sɛ obi aba hɔ. Yes. Adeɛ Abɔ sa biara akwadaa no wabɔ bɛda dam. me nkyɛn o. Aha. Nti adeɛ Akwadaa sa no ba wo hɔ. ɛɛ bɛda me nkyɛn ɛberɛ biara. Na ohuu sɛ obi aba hɔ no, Ɔsɛ ɔbɛfa ne anadwo ba. 8 na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛfa ne ba na Na ase ɔmma yi. akwadaa no nda tutuuni dɛm. Na ase mate. Nti wɔbɔ pono no mu ara na mesɔre bue na meka kyerɛɛ me fiewura no sɛ, Tie deɛ maame yɛ aka akyerɛ me. Ɛna agya mepieeɛ na Wode ne ɔbɛfa ba maa akwadaa no. no na ɔde no kɔeɛ. Ɔde no kɔeɛ a, mekɔfa akwadaa yi a, sɛdeɛ ɛyɛ a mekɔfa no no a, Ɔse ɔmo daabi. sɛ maame yɛ ani hɔ, ɔmo mfa no ma me. Efie hɔfoɔ no no. Na me sɛ, ah, me ba, mebɛfa me ba, wo sɛ Kyerɛ womfa no sɛ ma mmaa me. deɛ a wohu deɛ ɛha wɔn. Na ofii sɛ ɔrekɔ na wawu anaa? Ah, nti mente aseɛ. Ɛna me me meyɛɛ sɛ mekɔ. Me sɛ me bea a mekɔduru hɔ na akwadaa no ba no, nti maa abaayewa bi frɛɛ no. Nti abaayewa no frɛɛ no no a wɔba me nkyɛn no a, wɔka kyerɛɛ no sɛ ɔmo ma no mba na maame yɛ ani hɔ no. Ɛna mekɔ. Nti akwadaa no huu me no ara na ɔreti asu. Ɛna mesan dan m'ani na mefaa no. Mefaa no ara na m'akonta no baako baa sɛ wɔmma no mfa no nkɔ. Ɛna mese deɛ ɔse ɔyɛ bɛrima no, ɛnyɛ me me ba no, wɔmmɛgye akora no ne yɛnhwɛ. Oh, efie hɔfoɔ deɛ wɔn nyinaa tu guu me so. Sɛ wɔn so wɔn wɔn rebo me. Ɛna mese oh, deɛ ɔnnim no a ɔde me nsa bɛkɔ aka me akora wei nti no, mewɔ mu sɛ m'abusuani biara nni ha, but menyɛɛ hwee ne deɛ, sɛ akora no nti nko ara deɛ a wode wo nsa ka me a, wobɛhu sɛ mewɔ abusua. Nti wɔn yɛ heihei no ara na agya, mede akora no kɔɔe. Nti akora no a wɔkɔfrɛ akora no sɛ ae, wɔn se sɛ ɔno no amfa akora no ma ɔno na ɛbɛfa no firi hɔ de fie de brɛɛ me nti no ɛyɛ sɛ mema ɔde akora no kɔ. Nti mete hɔ saa na ɛsɛɛ me abufuo na mesɛ okay ɛnyɛ me dea, ɔbaa a ɔwo n'anim ne kunu. Nti ahaa ɛnyɛ me dea ɛno nti na wɔreyɛ me saa na maa no de no kɔɔe. Nti menim deɛ me fiewura ne no akasa. Nti mepia anɔpa sei ɛkɔ anim hɔ mehu sɛ me ba no sɛ me na mede no akɔto sukuu mu na mehwɛ no. Nti akwadaa no rekɔ sukuu no a ɔbɛduru sukuu kaa no ho no, meduru hɔ na meyii sika de maa ɛyi tikyani no anaasɛ deɛ ɔgye nkwadaa no de kɔ no. Aha na mekɔɛ. Nti ɛfiri hɔ nom kɔ nyinaa no ɔsɔre anɔpa na ɔde akwadaa no aba na wagye ne sika na wakɔ. Ɔte no de no bɛduru abɔnten na wagyaa no na wanante aba fie abɛgye ne sika na waba. Nti duru baabi na mahu sɛ sika no akwadaa no ntumi nhunu nsesa. Nti metua canteen ne biribiara de ama tikyani no, headmaster no. Na sɛ wɔba anɔpa na wɔkɔ a, na mayi 5 cedi de ahyɛ ne nsam. Mede saa ara kɔpem sɛ mede ba ha sei. Nti mebaa ha bɛyɛ 7 months ni. Nti berɛ biara mema no sika. Na yɛbɛdi buronya no, ɔhu sɛ wɔn maa kwan 2 weeks bi. Ɛna mese ɔbaeɛ a, ante deɛ mafe no papa, na nansa yi me ho mfa me. Nka mɛba hɔ nso mentumi mma nti fa no bra. Sɛ mewoo no koraa wɔnhunu ha da. Fa no bra na ɔnhunu ha na ɔnya 2 weeks a, na yɛbue sukuu a na wabɛfa no anaasɛ mede no bɛba a na mede no aba. Wayɛ dinn wɔ phone no so bɛyɛ sɛ 3 minutes wankasa. Ɛna mekasa a mente kasa biara na mekateɛ. Anwummerɛ na mesan frɛɛ no ɔfae. Wɔsɛ wɔmmra mmɛyɛ dɛn? Na mesɛ wɔmmra mmɛyɛ dɛn sesɛe? Nyɛ me ba no no. Ah, fa no bra wo sɛ wɔmmra mmɛyɛ dɛn? Na akwadaa no koraa mewoo no wanhu no fie ha da. Fa no bra me me because of sɛ mɛtumi akɔ hɔ sɛ mekɔfa no ba ɔnnim ha no mekɔ akɔ sɛ mefa akwadaa no a ɔbɛka sɛ mede no adwane because of sɛ mete hɔ koraa no a mebɛfa no no Ɔmo mo mpene. mo mpene ma memfa no Na wode no na me bɛba mete ha. ha na mɛka sɛ meba abɛfa no a ɛbɛyɛ yie because of ne nti Nti no ɔmo ɔmo mankɔ wɔ baabi ani hɔ. ahaa ɛna mese okay sɛ ofi sɛ woma no mma deɛ a me mehunu sɛ akwadaa no nyɛ me dea sɛ ɔnyɛ me dea deɛ sɛ mentumi mmɔ ho ka Ae nti nti firi ne ɛneɛ kɔ deɛ me woahwɛ sika deɛ w'adeɛ. asunasune Ɛno ara no no. Ba Nyame anim nokorɛ ni, Ɛyɛ wo ya. meda a mentumi nna, Ae me ɔbaa ba to. no sɛdeɛ hmm, akwadaa ketekete, ɔmaame no sɛ ɔyare na ɔde akwadaa no apo no ahɛ me. Akwadaa me kuta mede no twa nsuo, nsuo no yɛtena kodoɔ mu, hmm, yɛtena kodoɔ mu twa nsuo no. Mmaayewa ne mmarima wo Oh. na wɔdi wɔn nsam ho wie a na wɔafa akwadaa no so de Nti mmɔtete Nyame anim mmarima nokorɛ no. ni, 3 months nie, memmaa akwadaa no sika nso meda a mentumi nna. Ɛhaw. Mebɛdidi koraa a menhu kwan a mɛfa so adidi. Nti ama n'ano sei, nnɛ ne 5 days na mefrɛɛ no. Mefrɛɛ no ɔka kyerɛɛ me sɛ ah manka sɛ akwadaa no wɔmfa na mesan frɛ no ayɛ dɛn? Ɛna mese wode fa phone no ma akwadaa no na me ne no nkasa. Wagyina phone Wahu no sɛ so saa ɔpɛ ne ba no wamfii asɛm me nti na ɔyɛ saa no. wamfii me ɛna mekateɛ ɛno anwummerɛ Menim sɛ yɛbɛdi sala yɛn bo ɛkyena. Ɔkyena. Me mentumi nka sɛ ɔmmra because maka abrɛ. Nka Ɔmma. mɛnya anka waba nso mennya no saa nti no meyɛɛ sɛ Woakɔ hɔ. mɛfrɛ no. Totɔ nneɛma na kɔ hɔ na kɔhwɛ wo bɛn. Ɛyi Mumin. Meyɛɛ sɛ mefrɛ no na sɛ bia wafa mpo a na mɛse no sika. Mefrɛ no wamfa. Nti anɔpa yi na mesan frɛɛ no wamfa. Mehu sɛ sisi ara na wafrɛ me three missed call. Mamfa call no nti ɛsɛɛ me abufuo na maa me take that action yi a mede ba ha sisi ara yi o. Seesei deɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo? Adeɛ a mepɛ sɛ meyɛ ne sɛ, sɛ wo ne ɔbaa no wo na wonyɛɛ ne ho adeɛ a, akwadaa no nni ho kwan sɛ ɔba wo nkyɛn anaa? Ah, wowɔ Yes kwan. or no na mahu. Ɛyɛ yaw na ɔde reyɛ saa no but ɛmmoa no. Ɛna me deɛ deɛ mɛka ne sɛ, ɛfiri akɔ baabi ani deɛ ɛnwa. Woafe wo ba a, totɔ nneɛma, ɛmo, anwa, nneɛma yɛbɛdi buronya, kɔ, wode akɔma no, woahwɛ wo ba. Obiara nim sɛ woreyɛ w'afa mu deɛ. Ao, ɛyɛ sɛ wotumi ba me nkyɛn. Akwadaa no ba me Tie, nkyɛn a, na nkyerɛ tie, sɛ magye tie, no o, tie, anaa? tie, tie. Ɔman Ghana mmara mu no, ɛyɛ sɛ ɔnya 8 years. Ɛno mpo no, 8 years no, wo, woaware anaa wo ne ɔbaa te na woatumi agye no. Sɛ barima nko ara a wote sɛ wogye akɔdaa abaayewa no ɛmmra no but ka ɔyere no na adwene papa wɔ ne tirim a bi a weekend bi deɛ. Obetumi de no abrɛ wo na nka. 2 weeks o. 2 weeks koraa no deɛ wa. Sɛ saa kwan no ebesi deɛ, mentumi nkɔ hɔ nkɔ nkɔyɛ saa adeɛ no deɛ, ne Ɛyɛ nyinaa mmara nhyɛ me asɛm ne nkuran. yɛka wɔ berɛ a seesei wobɛtumi sɛ wokɔte no no deɛ, ɛnyɛ mmara. Baa sɛ wohwɛ no no deɛ, ka wo yere no wɔ adwen papa a, ka kwan ɛs kwan biara nni ho ɛnni ho. Enti wopɛ a, agyerɛ wokɔ dɔfsu na yɛkɔ sɛɛvo no. So ɔmma wonhwɛ wo ba wo ba no mmɛdi holidays wɔ hɔ deɛ a, ɛneɛ wo ɔbɛhwɛ no. Wo nso sɛ wo nso wontumi ntena. Nti wobɛyɛ no dɛn? Frɛ girl no ma yɛn. Deɛ nti ɔmpɛ sɛ akwadaa no bɛba ne papa hɔ. Sɛ ɛnyɛ boy no so ba a, ɔnka nkyerɛ yɛn. Adɛn na wamfa video no ama no? Adɛn na wamfa video no ama wɔn na wɔamfa nto so? Nso dɛ. Hello. Yes. Maame yɛ ayɛ te sɛn? Nyame adom o. Yoo, mekasa firi Kumasi, wo maame mama Ɔhene ni na mekasa wɔ Sompa TV so yi. Wosi wan? Ɔhene ni Sompa TV Kumasi. Hello, maame yaa. Hello. Wote me nka? Ah, me tie. Bra, edin bɛn na onim sɛ yɛde frɛ wo? Wo edin bɛn na onim sɛ yɛde frɛ wo? Me mumuni. Maame yaa, wonim bra bi a yɛfrɛ ne mumuni? Mebakyɛw. Yoo, asɛm a ɔde baeɛ deɛ ɛnyɛ bɔne koraa. Ɔse nyame nyame ayɛ mo adom wakyɛ mo abaayewa fɛfɛɛfɛ. Na seesei wafiri baabi ani waba Kumase. Wohwɛ the way a ɔkasa no a wɔdɔ ne ba no paa. Ɔse ɔpɛ sɛ ka akwadaa no mɛdi ayi kakra wɔ no hɔ a wose wompene. Nti yɛmmusa wo sɛ adɛn nti na woyɛ saa? Mebakyɛw na wokasa firi? Mese mekasa firi Sompa TV Kumase. Adɛn nti na woyɛ saa? Wompɛ sɛ blood anaa aba no ɛnyɛ ne ba anaa? Mepakyɛw o, Nyametrɛ ma me, mewɔ asɛm wɔ hɔ. Ah yɛtie, deɛn na ɛwɔ hɔ? Ka kyerɛ yɛn. Mepakyɛw o, me ne ne na ɛte. Ɛɛ, mefaa no na mɛwo akwadaa no. Ɔfa akwadaa no wapo akwadaa no. Wapo akwa wapo akwadaa no ama wo. Mepatwɔ ɛ. Wɔnhwɛ no. Mepatwɔ dɛ. Hwan na ɛde hwan mepatwɔ maame yɛ anyabotrɛ hwan na ɛde ɛyante too sukuu mu. Mepatwɔ wɔn na ɛde. Wɔn na ɛde ne too sukuu mu. Mepatwɔ ɛ. Ɔkɔ sukuu a ɔma ne sika. Mepatwɔ wɔpo me ne deɛ na. Hello. Mepatwɔ wɔ akwadaa no ɔma ne sika. Mepatwɔ mehu deɛ menka. Ɔno no ne wɔ akwadaa no wɔ adansefo. Maame kɔma. Maame yaa. Ebi ase. Hello, maame yaa. Mehu asɛm koraa. Maame yaa e. Mepa kyɛw maame. Gyina ho baabi yie kakra sɛ wo line no mu twitwa si why dane ho kakra ne yɛnhwɛ. Ne yɛnsa mfrɛ nhwɛ. Hello. Hello maame yaa. Hello ma. Wo se wapo ɛyante ama wɔnhwɛ no. Mepa kyɛw a ama me de akɔ a yɛte so. Wo de kɔɔ he? Mede akɔto ɔhene anim. Na afrɛ no sɛ, akwadaa no wɔse wɔse haa me. Ɛna mese yo. Yɛnte asɛ ne line no ɛtwitwa si. Network baako aba Ghana abɛfa nnipa nyinaa dɔgɔn. Ɛgyimi yɛn. Yɛni kasamafoɔ bi a wɔka bi ama yɛn. Deɛ ɛpɛ ne yɛde yɛ. Ɛgyimi yɛn. Hello, maame ya. Wo se. Ma. Ɔpo akwadaa no maa wo sɛ deɛn? Akwadaa no ɔno anna bio. Maa metie o. Mese wo se wapo no ama wo, ɛyɛ dɛ wɔpoo ne maa wɔ kwan bɛɛ so? Mepakyɛw o, man no ɛyɛ as ɛyi no ɛɛ no ɛna ɔfrɛ me ɛɛ ɔmo ma kwan mmra na ɔmo bi. Akɔ ama. Ɛna ma me nso meyɛ ɛna meka sɛ ɔsɛ Mennya ho mfa. Asɛm a mekae, ɔka kyerɛɛ me sɛ no memfa. Ɔne me ni kɔeɛ bi, ɔma memfrɛ no bio. Ɔne me ni kɔeɛ a, nti ɔkaa sɛ fa, ɛna mede kɔɔ hene na mede kɔtoo n'anim. Ɛna meka kyerɛ no a wɔafrɛ me ɔka akyerɛ me. Ɔde kan yɛ fɛ one. Mekaeɛ no mo na ɛkɔ Wɔka asɛm bi sɛ n'agya ɔyɛɛ saa nti bi na wɔfrɛ no na. Sɛm a ɔka no yɛnte baabia. Na mo mu ni wo asɛm a maame yɛ aka no ɛyɛ nokorɛ? Nokorɛ biara nnim. Na asɛm no monkɔ kaa no wɔ he biara hɔ da? Baabi a yɛkɔ kaa no ne sɛ. Ɛhɛn, no ɛyɛ dɛn na mokɔɔ he hɔ? Nyɛ ɛyi nipa no a ɔnam so a mekɔɔ no hɔ nom no, ɔyɛ Zongo hene. Ɛhɛn, na so ɔyɛ ɔhe? Ahaa, deɛ ɛtie Sariki nie, Zongo. deɛ ɛtie nie. Ɛberɛ a mekɔɔ sɛ mekɔfa akwadaa no a wɔampene no a ɛyɛɛ heihei no, ɛnna meka kyerɛɛ papa no sɛ, Merensi fie hɔ bio, akwadaa no nso menyɛ dɛn? Mentumi nni akyire, akwadaa wei baako nti ne yɛ abɛku me. Ɛnna papa no se, Daabi, menya aboterɛ na wɔne Wo wɔn nso asɛ bɛkasa. ɔkoma ha wo. Nti ɛbaa saa no, wɔne wɔn kasaeɛ, me deɛ me koraa deɛ, ɛyɛ a na meka sɛ akwadaa no menkɔ, me saa na medecide sɛ menkɔ fie hɔ, but akwadaa no deɛ, Kwan koro a mɛfa so ahu no biara no, mefa so ara hu me ba na deɛ ɛsɛ sɛ meyɛ no, meyɛ. Nti PTA meeting du a, ɛtɔ da bi a mewɔ ha koraa a, metumi firi ha kɔ na makɔ aseɛ me ba no nti. Nti me, me headmaster wɔ ha a, me ne wɔn communicate fa akwadaa no ho da biara, memfa no nni agorɔ. Sɛ akwadaa no, wɔnni biribiara de ka fa ne ho, sɛ bia. Ɔbɛdwane abrane kwan. Ɛna ɔkaa saa saa kyerɛ me na ɛwɔ ha ɛwɔ ha ɛwɔ ha yɛ asɛ line no mu na line na na wohwɛ ɛyɛ saa deɛ IBJ wɔ he wɔn ɛhwɛ ma yɛ koraa. Ama ma sesa me ɛni nti na ma aba nti me ba na ma so ebusa ne asɛm sɛ nti ɛyɛ no ɛna ase a awofo akyerɛ no ɛɛ bufuo nti meka ɛna me maame me nkɔ ne first time ɛna meyɛɛ dɛ. Eh, Unisys, fa flyer no to so ma me wae. Unisys, fa flyer no to so. Nɔɔse bɔ bɛka sɛ atoro. Wo nso, yi antoro hyɛ asɛm no firim na me deɛ yɛnhunu deɛ yɛyɛ. Nyinaa. Women of Faith, ɛyɛ mmaa gyidi kuo a Nyame nam Ɔhene Nii Adazoa aka Sɔfo Maame Preman, My Lady, Sompa TV so apaw mmaa kuo yi sɛ wɔmfa mmɛboa wɔn a wɔhia awoɔ, wɔkɔ dɛm a wɔnna, deɛ n'adwuma asɛeɛ, ɔhia sika, ɔhia fahodie no. Ɔnam saa yɛ so gye mmaa yi firi mponkyerɛ mu. Na bosome bosome dwumadie no, ɛberɛ no aduru hɔ bio. March yi mu, ɛyɛ Seven Days of Calling the Favour of God. Dwumadie yi refiri aseɛ 23rd March kɔpem 28th March 2026. Hyɛ ne nso ɛ, Ɛdwoada no 23rd no kɔpem 27th no, anɔpa nnɔnnum kɔpem anɔpa nnɔnsia biara, hyia Ɔheneni Adazoa TikTok Live. Yɛde mpaebɔ denden rehyehyɛ so. Dwumadie no mpɔmpɔnsoɔ, Memenda 28th March 2026. Mmaa nyinaa rehyiam wɔ Women of Faith Retreat Centre, Adwinase, Bɛkwae, Asante Mantam. Digital address, AB 0902 5385. Kae sɛ, woreba a, ɛyɛ a fa baby score sheet ka ho. Guest Pastor, Odiyifoɔ Paa Ofiri Nkran na ɛbɛboa dwumadie yi. Adwomtofoɔ a Nyame nwosra ahyɛ wɔn ma, ebi ne Minister Audrey Agyapong, Minister IBG, Sompa TV, Kumasi. Asɛmtire no, yɛyi deɛ firi Genesis chapter 30 verse 22, Na Onyankopɔn kaee Rahel, na Onyankopɔn tiee no, na obiee ne yam. Wo a wo yafunu mu atoɔ, mma no nnyɛ wo dadwen koraa. Women of Faith, wɔayɛ krado sɛ Nyame ɔbɛtene ne nsa ama wo su adane w'anigyie. Fa wo ho hyɛ bosome. bosome wei so dwumadie mu. Nyankopɔn ɔbɛyɛ wo ho nsɛnkyerɛnne. Kae o sɛ Awurade ne nhyira ɛnte bokorɔ so. Ɛmma agyidi kuo. Awurade ɔyɛ yɛn nkonimdie frankaa o. Ogyina so. Hello maame yaa. Hello ma. Aha maame yaa wo se ɔpo akɔ ɛyɛ dɛn na ɔpo akɔlaa ne maa wo. Epa kyɛw o. Ɔmo maa kwan no. Aha. Wei a ɛdeɛ ɛtɔ so tere yi na meka yi. Ɔmo maa kwan no na ɔse memfa akɔlaa no mmra na ɔmɛdi Christmas. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ meyɛ adwuma mennya ho. Ɛna wo se na da bɛn na menya ho na mese mentumi nhu da koro a menya ho. Nti sɛ menya ho na mede no bɛba a mɛfrɛ wo. Ɛna ɔse sɛ mɛba a memfrɛ wo na memfa ɔnsan de me kaa sika na memfa akwadaa no mmra. Nti ɛndi bɛyɛ week na asan frɛ sɛ da bɛn na mede akwadaa no bɛba. Ɛna mese mennya ho, wohu sɛ Christmas no nso meyɛ adwuma nti mennya ho. Nti na anwummerɛ that day no anwummerɛ mewɔ fie ara na wofrɛɛ me, wofrɛɛ na mefaa call no. Meka akyerɛ wo firi nnɛ rekɔ mfrɛ me biom. Me ne wo nni kɔɔyɛ biom, akwadaa no fa, fa akwadaa no. Nti me gyinaa phone no so dinn, mankasa. Wei nyɛ first time a wayɛ, wadi kan ayɛ two times, ne nyinaa ɔpo akwadaa no ma no. Nti ɛkɔtwaa, deɛ ɛdii kan no ɛkɔtwaa kurom ha Gyaase hene anim ɛne Nzongo hene a ɔwɔ kurom ha n'anim. Ɛna meyɛɛ dinn, nti ade kyeeɛ. Ɛnna mekɔe na mekɔka kyerɛɛ Zongo hene no sɛ, Akwadaa no a ɛyɛ a na wɔworo no ma me no a, yɛ a meka a, monim sɛ ebia ɛyɛ toro na meredie no. Ɛnnɛ wasan ayɛ bio, nti wo deɛ frɛ no bisa no sɛ, akwadaa no, ɔno na ɛse akwadaa no memfa? Ɛnna Zongo hene frɛɛ no bisaa no, ɔse ae, akwadaa no memfa. Memfa akwadaa no. Na mese mepɛ sɛ wɔn nyinaa te bi sɛ, wɔn abue n'ano aka akyerɛ me sɛ akwadaa no memfa. Ɛna wɔkae nti, Zongo hene sɛ wɔne no kaeɛ ara sɛ ebia wɔbɛnu ne ho bi koraa sɛ ebia ɛyɛ abufuo anaa biribi nti na ɛyɛɛ dɛn ɛmaa mede kaa sa. Nti Zongo hene sɛ ɔbisaa no sɛ, na wɔkaa sɛ wɔntumi mfa akwadaa no ma no? Wokaa sɛ woba abɛfa akwadaa no na wampɛ no? Wɔse a me manka sɛ wɔmmra mmɛfa akwadaa no nti, ɔno deɛ wanka. Me manka no deɛ wanka. Enti akwadaa no, ɔno ara na ako no ama me. Ɛfiri sɛ ɔpoo akwadaa no maa me no, ma sɛ ɛyɛ obi a wɔnim sɛ ebia akwadaa no, ɔbɛ, ɛyɛ ne ba a ɔbɛba abɛgye no anka ɔbɛsɛnde no akwadaa no sukuu sika anaa n'adidi sika. Bɛtom nnɛ yi, firi da no a wɔkaa saa asɛm no, just one cedi koraa wɔnsɛnde me bi. Maame Sɛ Yaa, mekɔ sukuu, sɛ Maame Yaa. wɔnkɔ sukuu, ɛmu biara nni hɔ a wɔama me bi. Maame Frɛ Yaa. koraa wɔamfrɛ bi, ɛne me nni kɔɔeɛ bi. Na Maame ɛdeɛn nti na Yaa menni e, mmom na Awuraa, akwadaa no afiri me nsam? Nyaboterɛ, Maame Yaa, Nyaboterɛ, gyina so na memmusa no. Mo mu ni, asɛm yi a Maame Yaa ka yi, woafrɛ no, ɔyɛ hairdresser, Buronya ba, ɔreyɛ adwuma, ɛna ɔse ɔnnya ho. Wɔkaa sɛ ɔnnya ho no, wokaa sɛ neɛ mereba abɛfa akwadaa no na ɔse ɔmma wo ma. Me, deɛ nti a manka sɛ merebɛfa no ne sɛ. Ɛberɛ mebusa wo Ah, akyi ano, daabi. woanka yie o. Daabi. Ɛdeɛn na ɛbaeɛ Ha. ɛna wosan ka kyerɛɛ no sɛ sɛ woaworo akwadaa no ama no nti wɔmfa? Ɛno nso Deɛ deɛ nti nti a. a? Maame Yaa Nyaboterɛ, Maame Yaa Nyaboterɛ nanso ano ɔden. Nyaboterɛ mebusa no asɛm. Ɛyɛ dɛn na woka Asɛm a woka yi, mewɔ adansefoɔ wɔ hɔ o. Wɔnkaa sɛ Mewɔ adansefoɔ, menka sɛ mɛka a, ɛbɛka sɛ woboa yɛ wo nko ara nti. Memaa obi plan na ɛbusaa no wɔ. Maame Yaa e. Mewɔ adansefoɔ wɔ hɔ, ɛwɔ kurom ahemfofoɔ mpanimfoɔ a wɔn nyinaa nim asɛm yi mu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Mewɔ adansefoɔ. Maame Yaa hairdresser ɛyi automatic yɛ. Gyina so ɔne wo kasa. Yɛne wo kasa w'ano dendenden. Mebisa no asɛm ama wo koraa a, woma yɛmmisa no asɛm. W'ano dendenden ɛno nso aseɛ kyerɛ sɛn? Woabɔ dam afa abɔ dam tena baabi ani hɔ na obiara nnim ho adagye. Mebisa no asɛm ama wo, wobɛyɛ den na wobɛtie no. W'ano ano sɛ woate firi. Bra, mese ɛyɛ dɛn na wose woaworo akwadaa no ama no? Deɛ nti a mese maworo ama no ne sɛ, mete f ɛhɔ na na mete no, mekɔfaa akwadaa no, wɔn ampene fie hɔ tu tu guu me sɛ yɛbo Ɛhɔ me. deɛ Ɛno nti, yes. woatwam Deɛ ɛna nti, woaba ɛno Kumasi. nti na mansa nsan nkɔ sɛ mekɔfa no no a, mekaa sɛ, wɔkaa sɛ wɔmfa no mbrɛ me, mekaa sɛ saa deɛ wɔmfa, because wo na akwadaa no Wɔmfa menim nyɛ no ne dea. ɛwɔ ɔde sɛn? Deɛ nti a meka ne sɛ, dabi, Tie, tie me. tie, maame yɛ ayɛ koom. Seesei wo mu ni, Ah. wo se akwadaa no wɔmfa. Wɔse yɛdi kan frɛ wɔ ɔhene anim. Ɔhene biara ne wo ankasa wɔ asɛm wei ho. Ɔ, me na mede kɔeɛ, ɛnyɛ o, o, ɔno Wɔn ne na wo ɛde me kasaeɛ, kɔeɛ. na ɛdeɛn asɛm na wokaeɛ? Deɛ ɔne me kaeɛ ne sɛ, Ɛhɛ. Ak ɛɛ wɔn kaa sɛ wɔn ma akwadaa no ma me nkyɛn no wɔn anka no yie nti wo deɛ mesɔre a menkɔ hɔ na mekɔfa me ba. Ɛmu hɔ na mekɔ no a efie hɔfoɔ sɛ wɔn bo me na mankɔ hɔ bio mu no nti sɛ mankɔ fie menkɔ fie hɔ bio mu. Woaba Kumase Ae. yɛntwa ɛhɔ nom no nto nkyene. Yɛ ha. Wokaa sɛ Mm. Maame Yaa mfa akwadaa no mmra Buronya wo so ɔyɛ adwuma ɔnya ho. Wokaa sɛ neɛ meba abɛfa no na Maame Yaa sɛ ɔma wo ma. Manka ba sɛ meka a wɔmpene. Wobɛyɛ Mete hɔ koraa no wampene. Wo Mete hɔ no. wokae. Ɛdeɛn nti na wodwene ma no? Anaasɛ meto a wɔn sɛ wɔn ma no mba me hɔ. Wankɔ no. Bisa no sɛ wambɛfa akwadaa no mfiri me dɛm sɛ wɔmma no Bra, ba. bra, wankɔ no. Ɛfiri hɔ no, ɔba no wasan de ne sika. Daabi. Adɛn nti? Na sɛ ɔwɔ sɛ wɔmfa no ma me. Sa ɔkaa saa na ɔka kyerɛɛ wanka sɛ ɔwɔ adwuma o. Asɛm a ɔka no a mɛyɛ din no wanka sɛ ɔno ne yɛ adwuma o. Wɔ sɛ wɔmfa no mma. Saa na ɔka kyerɛɛ me. Wote hɔ adidi wonsan de wo ba sika. Aane. Me me maa no sika deɛ nti a me ma no sika sɛ wɔ sɛ wɔmfa no mma me. Saa na ɔka kyerɛɛ me sɛ womfa no mma me da ɛnyɛ me ba deɛ ɛyɛ ne dea no fa kɔma no. Saa na me meka kyerɛɛ no. Wɔde bɛkɔ. Maame yaa e. Na. Ɛdeɛ bɛn nti na 3 months ni ɔse ɔmɛ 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 ɔmrɛ akora ne sika ɛdeɛ nti na aso nfa ne ma no. Na akora akwadaa na ɔse ɔmɛdi no o a me se me nya ho no ɛno na ɔse me nfa akwadaa no me nfa akwadaa no. Akoma no a wɔse memfa akwadaa no mmra no bi a me kaa sɛ mennya ho ɛna wɔworo akwadaa no ama no bisa no menyɛɛ no hwee. Akoma no a wɔse memfa akwadaa no mmra na wɔmmɛdi no ɛna wɔworo akwadaa no ama me sɛ wɔmfa. Sɛ yɛwo Bra yɛnka nokorɛ bi nkyerɛ wo, wowɔ akoma, wowɔ akoma bɔne, sɛ ɔbɛma w'akoma aba fam a ma w'akoma mmra fam, na akwadaa a ɔyɛ abaayewa ketewa deɛ yɛntene mma barima, seesei wodware no a wo ba no wobɛhoro ne to anaa wobɛyɛ no dɛn? Wobɛyɛ no dɛn? Me ba no bisa sɛ memmɔ no pampɛ, menyɛ no, menware no anaa? Saa Ɛyɛ, asɛm no deɛ yɛnka o. tie. Me, me, menka sɛ megye no Yɛnka na o. wobɛka deɛ Wɔmmra aka. me nkyɛn o. W'asɛm. Menkaa sɛ megye no o. Tie, Oh. tie asɛm no. Ah. Yɛnkaa sɛ wonnye no, but ɛyɛ sɛ wonya aboterɛ ɛma maame yaa no na mo nyinaa monya mo ho nteaseɛ. Na wo koma gyina soro, wofrɛ no a ɔse ae, ɛneɛ fa no. Sɛ ɛnyɛ me dea deɛ a, bɛrima koraa a ɛyɛ ne dea no, fa kɔma no. Bosome mmiɛnsa, wonsan ne wo ba sika. Daabi. Enti ɛsɛ yɛnyɛ Sɛ dɛn? wɔse wɔmfa no ma me. Saa na wɔka kyerɛɛ me. Maame Yaa. Sɛ wɔse wɔmfa no ma me deɛ, ɔmo na wɔaka akyerɛ mo sɛ wɔyɛ adwuma, wɔmfa no mma. Saa Maame na Yaa. wɔka kyerɛ mo. Na Saa wɔboa, asɛm mese no na wɔkyerɛ me. wɔboa. Maame Na Yaa. wɔboa, Seesei da bɛn wɔboa na. bisa no sɛ, Wɔnkaa sɛ memfa akwadaa no mmra, na wɔsɛnde akwadaa no sika anaa wɔnsɛnde akwadaa no sika? Na wɔsɛnde akwadaa no sukuu sika ma no de no kɔ sukuu. Wɔmaa kwan na wɔbi, wɔmaa kwan na wɔkaa sɛ memfa no mmra. Mekaa sɛ mennya ho. Bɛpem nnɛ yi, wɔn cedi, wɔkora wɔmfrɛ yɛn ka nnɛ ne mmerɛ yi a wɔfrɛ yɛn nti. Mese wɔfrɛfrɛ wɔfrɛ me na wɔfrɛ me sɛ menyɛ dɛ. Wo ba na wohwɛ no, akwadaa yi wonhwɛ no. Te sɛ wofrɛ me nnora ne bɛyɛ 4 days ni ɔfrɛ me mampeke because me wo ma no hwee ɛna womfrɛ no nso nka hwee nkyerɛ me na memfrɛ no a wofrɛ me wofrɛ me sɛ menyɛ dɛn ɛne sɛ ɛyi mahu no kɔɔ mayɛ ara sɛ na na mehu kɔɔ no na mefrɛ sɛ mebisa no sɛ ɛdeɛ asɛm mefrɛ yɛ a wamfa Maame ɛne Yaa, sɛ awie aane tie, tie, Maame Yaa e. Na. Seesei no, wɔka sɛ Ɛhɛn. ɔbɛba abɛhwɛ ne ba a, ɛɛ, wobɛma no kwan? Wo se? Ɔka sɛ ɔbɛhwɛ ne ba a, akwanya wɔ hɔ. Sɛ akwanya nni hɔ a, neɛ mmoa no na ɔmfa nkɔ dɔf su. Wo se memfa deɛn? Mese seesei ɔka sɛ ɔbɛhwɛ ne ba no a, sɛ problem biara Ɛhɛn. nni hɔ. Ma problem deɛ ebi wɔ hɔ papa ebi wɔ hɔ ne m'abusuafoɔ ntam Ɛdeɛ wɔtumi problem? adi maka sɛ me me fie no na nsi efie pɔɔto so da ɛne di me maame ne m'abusuafoɔ Ɛno nyinaa deɛ atɛm wɔba abɛhwɛ ne ba a, nti ɛno binom nso kɔyɛ me wotumi ho nsi ne adeɛ kwan. Ɛno Nti nso yɛfie wotumi hɔ nsi ne ɛdeɛ nti a kwan. wɔka sɛ yɛfie hɔ no wɔntumi ma hɔ no ɛno no o wɔse yɛn Ɛneɛ yɛfie pɔɔto no na wɔntumi ma hɔ nsusu deɛ a, maame Yaa, ɛneɛ na Ɛde kwan di bɛn me na ne me maame mo ne wɔbɛfa so m'abusuafoɔ abɛhwɛ? nyinaa atɛm aba efie abɛka akyerɛ sɛ bɛrima biara nni fie hɔ. Ɛno nti na akɔmatifoɔ nso nim sɛ ɔmma fie hɔ no ɔba fie hɔ na obi yɛ ne Saa biribi a. wadane maame Yaa. Ɛno nti na wɔka sɛ aane fie hɔ yɛn nso wɔmma fie hɔ no. Mese nsɛm bebree wɔ hɔ o maa nsɛm bebree wɔ hɔ na wɔnhu kwan a wɔbɛfa so a wɔde bɛgye akwadaa no a wɔde aba me hɔ no. Nsɛm bebree wɔ hɔ, suban a wɔde no adi wɔ Maame fie hɔ Yaa no. e, sɛ nsɛm bebree wɔ ɔne wo maame ntam a, ɛno nsi ne kwan sɛ ma ɔmmɛhwɛ ne ba. Nti nka ɔfrɛ me sɛ memfa akwadaa no mmra. Mede akwadaa no ba a, na nka wɔde akwadaa no kɔ a Wɔde ne menhu kwan. me ba no bio. Wɔde ne Me nso kwan. memfa no mmra wo saa. Wɔde ne kwan. Maame Yaa, tie asɛm no a meka kyerɛ wo no. Sɛ ɔne wo Maame maame, tie. tie, ɔne wo maame wɔ asɛm a, ɛno ɛnsi ne kwan sɛ ma ɔmmɛhwɛ ne ba. Sɛ woamma kwan na wammɛhwɛ ne ba a, yɛbɛbrɛ wo kɔɔto krataa. Meka kyerɛ mo. Sɛ ɔne wo maame wɔ asɛm a, akwadaa no, ɛyɛ ne ba. Agye sɛ wo, Ah, woka sɛ akwadaa no, ɛnyɛ ne yɛnka ba. sɛ akwadaa no nyɛ ne ba o. Wɔn ba fie bɛfa akwadaa no a, na wɔde di asɛm. One, ɔbɛsi ɔbɛfa akwadaa no na wɔdidi atɛm. Ana ma papa no. Sɔne firi so ntumi nyina so. Mene ne ho adagye. Berɛ a deɛ tie nie, wo wo problem no yɛka kyerɛ no, mo akoma mmra fam. Na asɛ wowɔ akoma no, bibia nu esi wo kwan sɛ wo nkɔhwɛ wo ba. Sɛ wofrɛ no na ɔsɛ ɔmfa akora ne ma a, kɔ hɔ. Wokɔ na ɔmo sɛ ɔmo ma wohwɛ ɔba a, bɛbɔ yɛ amaneɛ na yɛnkɔmɔ mo nkrataa deɛ ɛbɛsi ano no. But wo ba 3 months deɛ, pɛ kwan bi so. Sɛ wopɛ sɛ w'asɛm yɛ da a, pɛ kwan bi so a wobɛsɛnde wɔn sika. Sɛ maame yaa no na ɛnye a, fa kɔsi wo fie wura no so. Ɔde kɔ na wɔn se wɔn mpɛ a, na wo wanyɛ wayɛ wo deɛ na ama w'asɛm ayɛ dɛ. Deɛ mɛtumi aka ano no, ɔba ɔba yaa. My lady, Nyame nhyira wo, mo ne adwuma. Asɛm wei no, woahu sɛ ɛyɛ a na nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a, nsɛm bi sɛ ɛpagya ne mu a, Ɔmo werɛ fi sɛ court yɛnfa emotions nkɔ court. Sɛnea yɛn nua bɛɛma yi te ha a n'ani abere sɛ ɔbaeɛ ɔse n'apantan yɛ ne ya. Na ɛduru deɛ mu ɔhye yɛse wahunu action afei deɛ wada ne kuro na wɔ display wɔ ha. Nsɛm bi sei da biara metaa ka sɛ saa awareɛ mpenatwe no emotionally wonyɛ intelligent mepaakyɛw gyae. Maame Yaa no, seesei sɛnea n'ano asi ayi firi a nnipa a battery hyɛ ne mu a, ɔno wɔn ɔkasa a ɔnnye n'ahome no, ɔno nso so nya aboterɛ baabi ɔwɔ. Nsɛm tumi kɔ so wɔ saa mpenatwe ne awadeɛ no mu a, ɛba ɛduru baabi na woannya aboterɛ a, w'asɛm no ɛɛdɛ koraa ɛbɛyɛ nwono. Ɛkɔhyɛ aseɛ firi baabi a wantwi wantwi bae, ɔbaa no hwɛ a n'ani nhyɛ da nnye barima no ho, seesei wadwonkolaize, enti ɛnneɛ saa deɛ a merefa advantage na mede akɔ me maame hɔ. Ɔbaa foforɔ nso so bɛhyɛ bɛrima no hɔ a, wo yaa koro yi ara so wonte aseɛ. Adane kɔnɔngo kae akɔsi ɛkɔsi kɔda ɛnkɔda. Ɛna anenam mu ara na akɔ akɔwie sɛ ɛba koro a ɛwɔ mo ntam no, wo ɔbaa yi wompene mma bɛrima no mma. Hwɛ, the fact sɛ bɛrima yi sɛ bi a wakɔ akɔyɛ aniammɔnhunu bi akyerɛ ɔbaa no abusuani, wakɔyɛ saa koraa no a, ɛno nsi kwan sɛ ɔmmɛhwɛ ne mma. Ɔbɛhwɛ ne ba, deɛ ɔba abɛdidi abusua atɛm. Ɛhɔ ara nso na saa nsɛnsɛm wei my lady ɛbɛsie because sɛ bɛrima hwɛ akwadaa tɔ aduane ma no di ɔkɔ school ɔtua school fees tua canteen nom ne ade na sɛ bɛrima no te hɔ na ɔfeel sɛ weekend bi koraa me ba mmra me nkyɛn na wo maame a wo ne bɛrima wo yɛ wo gyina baabi ka sɛ ɛna menni mennya time ɛna mennya ho ɛna excuses no ɛno ɛkyerɛ sɛn excuses bebrebe saa no My lady, medwene ho a mente aseɛ. Obiara nsoma wo sɛ ɛne barima no nkɔtwe mpena. Worekɔ, wohu sɛnea ne tebea mu ne n'asetena mu si teɛ. Ɛna dwonkolaize yi na adeɛ wofaa away. Ɛna barima no ayɛ n'adwene sɛ ne ba deɛ, ɛ, ɛnɛ yɛnka mmaamua dodoɔ sɛn na ɛtumi bɔ wɔn ho so koraa hwɛ mma. Wo deɛ wo ti na ayɛ wie na wo deɛ yɛhwɛ bi ama woɔ ɛna woayɛ w'adwene sɛ wompena ayɛ titiritiri nti. Barima no n'asɛm nyɛ koraa no a sesei no deɛ ɔbɛhwɛ ba na yɛreka o. Enti maame yaa no wɔnkɔ fam na barima no wɔnhwɛ ne ba na barima yi so n'ano ɔyɛ a wannyae. Ɛne n'akoma no. Sɛnea ne bo afu sɛsi a ne ho woso gegegegege wɔ bi a ɛresisi wo so wo ho pote kyekyekye abufuo. Nya aboterɛ na yɛmfa nea ɛwɔ sɛ yɛde to mfa nto na asomdwie papa ɛyɛ Ɛyɛ, ɛyɛ. W'asɛm na aba a yɛn nyinaa yɛka bi. Ma koma no nkɔ fam na w'ahunu sɛnea wobɛsi atoto wo nneɛma because woyɛ barima. Ɔbaa, sɛbi sɛbi, n'adwene wɔ fam koraa ɛnam sɛ ɔyɛ barima no. Ɛno ne nsonsonoeɛ a ɛda mo mmienu mo ntam. Nti sɛ woantumi ankɔ fam amma wo ba no koraa, wantumi amma aba wo nkyɛn, ɛbɛ paint wo picture black de akyerɛ wo ba sɛ woyɛ Satan. Ae, woyɛ Satan. Enti mesrɛ wo, nya aboterɛ, woayɛ w'afa mu deɛ, yɛbɛsrɛ, akoma no kɔ fam a na obi atumi ayɛ n'asɛdeɛ na biribi atumi akɔ so, my lady meda ase. Seesei deɛ mepɛ sɛ me ne wo ka ne sɛ, kɔ hɔ, adanseɛ nti, wopɛ a kɔsi wo fiewura no so sɛ ɔnkɔgya wo na kɔhwɛ wo ba. Wokɔ a reception no a wɔde bɛma wo no na ɛbɛkyerɛ sɛ wɔpɛ sɛ wohu wo ba no anaa wɔmpɛ sɛ wɔbɛhu wo ba. Ɛno na wode bɛgyina decision. Bosome mmiɛnsa no a wo so womfa ahwe nkɔɛ no, wokɔ a ne sika ni. So wɔn bɛgye, so wɔn nye. Wode ayɛ adanse. Woba a, na afei yɛn nso, mmara a yɛn nso yɛnim no, yɛde agyina w'akyi. Na wahu kwan a bɛfa so a wobɛnya access to wo ba. Deɛ mɛtumi aka ano no. Na Abrampa. My lady, meda ase biom, Nyame nhyira wo. My lady, me nua bɛrima yi, ɔwɔ akoma sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛhu wɔ ha yi. Ɔwɔ akoma paa a yɛde ne nnipa tena. Wohwɛ sɛdeɛ ɔsi kasa no a, ɔnyɛ obi a bayerɛ aberewa dwo. Woka na ɔbɛka wo bi. Nti wayɛ ne ho sɛ deɛ wɔn ne no ayɛ no deɛ ɔnkɔ hɔ na akɔwie ntɔkwa. Ɔno nso ɔmfa ne mma. Saa ɔho. Nti me nua, mɛsrɛ wo, wo deɛ na meka kyerɛ wo yi. Nya aboterɛ bra fam. Ɛne wo ba nnye akyinnye. Mmaa yɛne wɔn nnye akyinnye. Nti sɛ ɛberɛ wei no a wopɛ sɛ wohunu wo ba anaa wopɛ sɛ wokɔhwɛ wo ba no na wo ne no mmienu heeheeheehee a, madamfo, ɛbɛduru baabi a akwadaa no, wɔbɛka sɛ woanhwɛ no. Nti akwadaa no bɛnyini a, ɔhu wo a na ɔredwane. Fa saa adwene wei hyɛ wo tirim sɛ wobɛba fam, ɛmfa ho ne deɛ awuraa no yɛ nyɛ. Bra fam, wo ba no nti. Bra fam, wo deɛ yɛ gyimifoɔ te sɛ deɛ na wɔ kurom hɔ na wagyimi no. Adwenbɔne aba ne tirim. So ho. Ɔbɛpenti wo black. Nti bra fam, mɛsrɛ wo, me nua no, bra fam. Nneɛma a ɛkɔ so no, sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ wobɛyɛ no dede a, ɛbɛduru baabi a korakora a wonhu n'akyiri akwan. Enti sɛdeɛ my lady kaa n'akyire yi ara twa toɔ no, bɔ mmɔden, sɛ wontumi nkɔɔ koraa a, sɛnde wɔn sika. Sɛ wontumi nkɔɔ sɛ wokɔhwɛ wɔn a, sɛnde wɔn sika. na nya adanseɛ, wopɛ a sɛnde si wo fie wura no so na wɔmfa nkɔma wɔn mu, anaasɛ sɛnde ma wɔn mu na ka kyerɛ no sɛ meresɛnde wo sika. Ebisa wofrɛ no, ɔse na ɔfrɛ wo bisa sɛ deɛ asɛm na womfrɛ wɔn mu. Nti mesrɛ wo, mfa bem nkɔdi fɔ. Ɛnnɛ yi a wote yɛ wo yare nti na ebi a waba fie, wobɛhwɛ wo ho yadeɛ, but ne nyinaa akyi no, sɛnde wɔn sika na nya adanseɛ, efisɛ wo ara na ade no akɔ sukuu, woma no sika de kɔ sukuu, nti ɔnkaa sɛ saa time no na wonyɛ wonyɛ deɛ woyɛ. Na nnɛ yi, abufuo a ɛbaeɛ sɛ ɛɛ wawora sɛ wompɛ akora wɔ sɛ akora no nyɛ wo ba a, fa ne saa adeɛ no, ɛno nti na ama ɔno nso mpɛ sɛ ɔbɛhu. Na ma ma lady, meka biribi akyerɛ mmaayaa no bi. Ɛduru baabi a ɔho, yɛmfa akoma ne bɛrima ntena. Bɛrima yɛtie ne nkɔmmɔ a, na ɔyare sei ara na ɔhu wo a ɔpɛ wo a wote aseɛ o. Ɛnyɛ nnɛ yi na wabɛyare na wasɔre agya no. Kwan a wafa so asɔre agya no deɛ, ɛwɔ ara na ɛwɔ asɛm. Ba akwadaa no wom na ɛnnɛ yi wosusu sɛ sɛ woma akwadaa no bɛsra no a ɔbɛfa no wɔ abere a wonhu no biom no, ɛno deɛ my lady, ɛnyɛ ne kwan no no. Adwenbɔ di kan adwene ama aberanteɛ yi, ebi a ɛnyɛ saa na ɔdwene, but moadi kan adwene ama no sɛ akwadaa no ba ne hɔ a, ɛnyɛ adeɛ a mo nsa bɛka no bio. Na my lady, ne nua mmarima nom a ɛwɔ akyire a wɔyɛ dede no, saa ba wei sei, ɛnyɛ wɔn ba o. Ɛyɛ aberanteɛ yi ne maame yaa yi ɛna wɔn ba no no. Eti wɔn mmienu na asɛm wɔ wɔn ho a, wɔbɛhwɛ aka. Yɛbɛsrɛ wɔn mu, wei nyɛ awudie, wei nyɛ biribiara, atɛmdidie, ntɔkwa na asi no a, moadi no atɛm bi na wadi mo atɛm bi a, ɛno ne nsi ne kwan sɛ mo wɔmmɛhwɛ ne ba. Ɛno deɛ mo mo ntena sankware o sɛ baabi ani hɔ, ɛnka sɛ ɔnni kwan sɛ akwaraa no ba ne nkyɛn. 2 weeks deɛ nka yɛde adeɛ a, wonim, wɔbɛhwɛ baabi a wɔte, wonim baabi a wɔde akwaraa no rekɔ. Wonnim ne fie, enti nka deɛn na ɛwom sɛ akwadaa no ba bɛdi akwamma 2 weeks no wɔ ne hɔ? Melody duru baabi a na ɛfɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ akwadaa no ɔdɔ a ɛwɔ wɔne ne ntam no ɛbɛkɔ so atena hɔ. Seesei wo maame yɛ wo deɛ abufuo rehyia aberanteɛ yi, enti ɔdɔ bɛn na saa berɛ kɔ ɔbɛnya de ama ne ba no? Ɛno na ama ɔde toɔ sɛ bosome 3 ɔnsan di ne sika o. Ba aberanteɛ akwadaa no deɛ sɛ ɔne maame yɛ ne n'abusua ɛna ɛwɔ ma nso akwadaa no deɛ akwadaa no deɛ wɔnka mma nso na motwe ne ho. Metie wo nkɔmmɔ a wose akwadaa no ɔte wo kasa na ɔpie aba. Enti mesrɛ ma saa ɔdɔ no ntena hɔ na sika bi a ɔno ade kɔ na wotwe sɛ bosome na wosɛnde kɔ no start na yɛ ne saa. Akwadaa no ɔyɛ w'agyapadeɛ sesei wo na wakɔfa no aba wiase nti mesrɛ wo. Mesrɛ wo pii, menim sɛ sɛ woreyɛ akyiriwia a, woresom Nyame yie. Mma saa adeɛ wei mmɛsɛe w'akyiriwia a woyɛ no. Wofiri ha pɛ, sɛ sika wɔ ho a, kɔ sɛnde wɔn bi, na pɛ mmerɛ ne pɛ obi ka wo ho na monkɔ. Fa sika kɔfrɛ wo fie wura no na monkɔ fie hɔ, na mfa asomdwoeɛ mmra. Na my lady, watim ne waka me no, akwadaa no, wobɛtumi atwetwe ne ho sɛ afei yadeɛ bi bɛbɔ no na wabɛhwere mo na mo mmienu mo agye mo ani so. Ɛnne maame yɛ ate ɛɛ sankoro sɛ hehe hɔ ɛna wɔkasa ne bo so automatic wɔka biribi a wɔnte aseɛ yie dede ho no ɛna wɔkyerɛkyerɛ mo gu yɛ so. Ɛdi asɛm na ɛwɔ hɔ. Wadidi wo maame ne ɛɛ wo nua mo atɛm. Biribi a nkɔka papa ma lady ɛnye grɛdɛ. Mo ma kɔdi n'atɛm bi ɛna ɔno nso so ɔwɔ kokoɔ no ɔwɔ akoma no bi deɛ. Ɛnyɛ adeɛ a ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtena ho ɛna ɔno nso adi mo atɛm bi. Eti ɛdrɔdrɔ na akora no ɛwɔ mu no deɛ. Ɛdeɛn asɛm na ɛwɔ hɔ? Asɛm biara nni fie hɔ. My lady meda ase. Yoo abusuafoɔ ɛnora yɛba no ɛm sɛ adɔfoɔ bi de kakra ba Nora Quay hundred cedis Sylvia Adu ten cedi Richard Dankwa 50 Regina Ama Ramsia 51 Bernice Agbenyo 51 Comfort Agyeiwaa 21 Sandra Ofori, 100 cedis, Bernice Yatel, 50, Abigail Chiam, 50, ɛna Emmanuel Braimah, ɔno nso de 100 cedis de aba. Awurade nhyira mo papaapa. Momma yɛnyɛ birthdays yi mfa mfiri hɔ. Adepa ɛfiri Agona Suaduro ɔredi n'awoda Afia Tirimu Afia dɛn ti Tirimudɛ ɛna ɛrehyɛ no happy birthday ɛna Adepa ɛredi n'awoda yi. Yɛsrɛ ɔsoro nhyira ne kwatenten so de ma no. Eric Twumasi Asare nso redi n'awoda. Ɛfiri Winifred, ɛfiri ne yere ne ne mma hɔ. Awia yi papa, wo mma ne wo yere sɛ wɔn dɔ wo bebree. Ɛna a wodi w'awoda yi, Onyame nyi wo mfiri adom mu nkɔ adom mu. Calvin Amankwaa Kodua nso Veronica Fashion rehyɛ no happy birthday ɛna a Calvin di n'awoda yi. Awurade nhyira ne yɛyi apaeɛ de agye ama wo. Enti deɛ yɛbɛka kyerɛ wo ano no berɛ a mo akoma mmra fam. Kevin mfa kɔɔso mmiɛnsa bi nka ho. 0554 931 931 0548 931 931 na yɛnsɔre. Abusuafoɔ, ɔkyena yɛ afoofi da. Yɛn nananom Muslimifoɔ de akɔmkyene kronkron Ramadan no wɔde aba awieɛ. Onyankoropɔn Allah ɔnye wɔnom mpaebɔ no so mfa mma yɛn. Adwoada nso yɛ afoofi da nti weekend wei deɛ mo a mobɛkɔ Australia kwan da mu mobɛtumi akɔ. Enti Nyame yɛ adom a Ɛbenada yɛba a confession no yɛde bɛbrɛ mo Tuesday. Sane sɛ Adwoada yɛ afoofi da nti yɛmma adwuma. Hello. Hello. Eh, yes, why? Hello, me din de Dɔkta Grofan, mekyia atiefoɔ. Grofan yɛ mogyaduro a yɛde yɛn akaseɛ kookoo ne brɛ.